ya media banana sa agro ya media bay e agro bia e de ye pa akohu nchichidi ase wonu di won afi na chichidi ahini ni awo mu no obo se nkuo e na yire tojom se Asem Mpe Nipa oyi bala pena wasem wa Asem Yaw no kore obofo se nana asempa na meka no na se me kofa chichidie ba na se won antimi amura nana bitiri to enti nana aboda wuro se enkofra amanfo nyina me amra ne emfa asem itu wonu mampa amanfo de Osei awia ya matiafo nyina akwaba wonwura jo adwo bia ene eso ayada krupo twadia papa se yadom abo ebreso se yade Asem Mpe Nipa dwumadie no ne yade ebrewo Sompa Asem Mpe Nipa no yesi enkonwa a ene yade ensama hodo pinu a yade agu aproso ede ebrewo wo tetetu amane homene so bafo bonenta bam yanam soro yanam fam Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre yadu so no nonso abapa wonsima edu mienu ewo Sompa 93.1 Sompa dia santeman agiatum na ebono nwotwe ya babos awura Sompa TV na yede atoaso afri ho na yede amamo bronya bosom yetoso ensia no ne da etoso edunum ene na 15th June 2023 hey ene enya sam ketwa kra eno tikatre obi na obi so enkanchire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ye na ye bubu baba wo bra flori twitwa bonkum ni nifa hey ena tenga bayira tenga na ena nya sam ketwa e wo dwumadie we eso obate omro asam wonka odifo pokwa bra David ena obate nenka ohne yire maame yaboa akua asiama bronya waya abrewatia ewo dwumadie we so ene na chief executive producer ma dwumadie bema wusu kantankankan aboafo ekoba jase premu bema nana ya mensa abrampa sa ena wo yokoba kwaku yaboa bansu ni desie no enso eka producers no wo moboa ema dwumadie konka ye papa na ukọ MCR ho a ubehu Buffalo Soldier Bema 10 gram no Bema wosi so mansa na waham wono ena sabre ne kokko a wodi akun anim seka ya himfie dia enka wono ani twafo hene no eno ani Buffalo Soldier wo MC ho na dawroma ena sabre social media handles Facebook and YouTube no ubehu yen na wode ya free ho ukọ TV no so a ekoba jase premu ewo ho anya asem ketwa kra ima ewo MC ho sa ena nana yaw Sompa adidie Rashford Bema no wo bo dwuma papa Rashford no ono na wo ba kumase foforo e ka dane de Rashford ko yirai e ka dane de enti kokoba se baby a Rashford begina ye no hwahwa ni akese so nye krobia ne hunu mu na adwene chese hate senkran da bi hwe kumase di kumase enti obegina baby na ne atutu aka ne nsem ene ofra adwuma wura ozibo pani baby am gina mi hu ena ye frɛ Dr. Silas yes kone kofa ne bra ti Silas kofa ne ba na nsen ne se na no ya ye den osimi hu ya ka me ma wo yirai ti Rashford na akasa de wo ba kuma se no gitum so oba ba yirai Sompa didie no na dwuma efe papa sa brante no obo adwuma pa woni ne ye adwuma e content wono ena ye frɛ Rashford Sompa adidie hey kofro bo fom pa ba masuketo am yi pebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ne ti Oforisuo mi na me ti adwam na me dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so ene ka kire obi na obi so enka kire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no dia santeman agiatum no ene omo aba
mama wom home so papa omra samwa impom to say penipa Oforisuo be manyankopon adom bibia boko de bibia hye ene nsuo no gugu abraba fo no honde bia no so na wota hwe akwanche pon so no se onse ye krom ha no ye gwatase ne bebre achoki ye kasa achoki anoma ahyemu a chese ayemu ayedai ayema chese asisi na ya na onse nsuo to se asusuan no etimi bufa so ndo wa hwe ye a unhu se ho no ya mena enti yakaka okrom ha che yenwan mama o makaka che so da bia fidie we yi wo mo obi wo ha nsuo to se ya Oforisuo afa na ne show aba wo nsuo to se afa ne wo yi men ne wipe so asai wipe so bebre ya omo yenwan mo moto yin bebre obi wo ha onimade ye fort pa wo Ghana car no wanim se car no fort wo mpa adaje a wo nya de akogina ho amaka ne fitani aye no ye ni sa time no ani sika ekono no na ye hwade bi ye ties nsuo to se edum bia wo break emo because ye tie ni nyina we enti ye besre ya ne ye kan nyina Ghana ma BBC wi asa na kase we ya make nyame fasa ma nsuo atokesi nyame ampata desa manfo ya nkama manfo anhwe omo driving year o kire bi ade bi nsuo beto bia o de steady hwe ye ntia sempa anya electricity a accident anya accident a ka bi akwasha menem ni abusa ni pa wuye so obi anwu enu ti na ya na nsuo to ade bi amani abrese yesremo edurumre bi na se wiya bo na wo ye gaga ya kromu a nsuo to amanya gaga ye besre omumye nko jo ye fo omnko omo ane ye de omo baaye ye konso a ye mfa ye maamenom ye nua ma no ye ofasefo enkodu fie jojo na fede moja hwegu no adoso kwa busa de woni eti agya kwantempo ho sem no meka che road minister na position bi ho okay cause me husu to ye bia no na wani abre ye to abawi na se family kamekemi entunwe opese because I'm ready me kwa menya hwe ayo ye tu ya why ayo me na baby a wo kan fa me kwa menya hwe ko me ko na mu ahwe ya ba to ba na skalo mu jemu to there free check on the disappointment we ba we reject akwa biso no me company vo go buza omo me kom papa posa je kumo no mama advice se me kwa na se me brai atai o ma hene e wa duwa me kwa ko buza se menye ana se minya na na se no ya say southern sector higher de aha efiri kuma se ne ekoyaji kwari nyina so bibi be si subia no na wo hwa empempe de nka magi mum empempe de nka magi se ne anje bia kra no se di nya de kra na broni edai ehumom magi ne bia somoso oh yeah ne bia somoso magi sa anye bia me ba office so ase me be ni sa na te oh yeah ni asrobo anso akotokron kasro unse Ghana especially Kumasia omo bo abedo so mo de fani Debi ba ben Kumasi nko an Ghana nko a ene de aben fre nipa ukoko divo na de ye mo aben sa o ya ha de omo bebo papa aben de fre nipa yes o mo hyentia hyentia ti mimi koi se me kwa rangaja shina rangaja aben na de be fre me se me fro ka ya ma na bro so dodo abrante asante ma poni fe CJ Louis kwaku same woni ma ben bosse aben ana se taxi driver na se kura na o ma sa kwa yi bi ato exhaust nim sa 207 na kokko nkra no e ba obeka se helicopter na e ba se no so kura dia no se no kura so dia no anu dia be sere me de me kan nyina se me se insua to toy agugu for me ye be sere pa se boko adwobre wo o mo fa yenko nye da bia ne be ya na feso ye gatas na mu asisi no ye be sere ade we aban kwanti menye wo Oforisuo aban kwanti menye se wonnam ye so am high kura kakrai wo hwe gata bia ya ye da ho efri be ya yi ko ba mfie miensa se mfie mienu ni ye mfa yi ntimu da su nipa e da te ho ton ade okay enti na kufu adu mfiri nkan no mate gwata nim ade ye be se ya sambre man fo no any unit committee fo no ne ya MPs no edumre bia omu mfiri nkan mra omu peso so kakra emra mehwe fie ana gwata no so ya timu nso a egu anu ha na ede nsuo to a asa akotwa egum asemo ya ka ya besre
nsuo to say ha na yenye problem no because gata no nsuo nya ba bi fa na bu afa kwa anim ente wo ba wo sha ha na gata e na ha na ye kwan no akwa akochim ya problem no the family cause ma post no wanya ma post fa ma me free he ko ye ginyina na bu papa wo se me ma oka ma oka be da wa no ase wo ma oka na no ya bicycle na bia o me de ba mamu so bia kwa no otwe ba ni ah sanete ye fie ye Ghana ba mi ti a no pom te say nyame adombo ko na ayi Facebook ayi bi amekohwe na enso ato se ya se gata tintin bi da ho na enso na bu afa so na akata so se eyira fa ho nti no bebe bi ana wo ka se wo tie mu ana se amana ni mu no wo tie na ede ni wura ase ena ni chini ye kita no ka asoro ho enti eya na ha adwe na ni nyina mu no yenhwe ye kasi ye jai aban a omono nim sa aban no ono ane ye ne awo ye no mu nsu a rubber no sa share water ne ato atwene gatem ya nim ha ya friend sen ye opposite ya say gata ya ekọ eyi say ubehu na rubber for egum enuane fo nso no aduane a wono banku ne ayi nyina ne akohwe egum bibia ne akohwe egum mu chaw na efi na ewo mu no won sen ka baabi krampo na enka wono mai gata baabi a obehwe ensu awukurukuru wa no ye de net bi te say so ne ye bisa nanka asone so ye nya ne sa obi anu aye na ya hase no kra akoso am police station so am dwom ha so gata ye da we sa ensu ato se obehu se etwifa kwan mu nte no ya hwe na kwan ya ebefa so a ye betimi adi ye hu ne ye se wo ya hu ne die nyame Sompa free ho a hu ne die ne wo ho ye sori ne ati asori dem na se ye sum nyankopon de a ye kan hu se ye potam wonso no ye bedi ho ni na ba bia nyankopon onya asori dem nko nyankopon so o chiri fi won pafi nti no ye hwe ne ye siesie ye potam ma ye nya sabi aboa na ntwe e ma obi mfiri nkran obi mfiri ke meyi won mo office e ma se be plapla wo fichire be tete wo gata mu ansa na watete ya ye betimi aye ama na ye nti no fo so ene ya ba ye tiefo ne ahwefo nyina ye da wo ma se Facebook no ye twa live wo ho ye Sompa TV Ghana ena Sompa 93.1 Sanso ena YouTube no ye Sompa TV www.sompaonline.com netie yen efa online ne ye wadodo na ya de sua de eni nyansesua ene eniema pii na ebetimi abo abrabom no ahye mo twoma ye de eba besom wonte no paaso na gibre jiwa konwa jewo mpa jiwa boboa no jewo kemu netina salem nim sadodo na ekofie muntie Asem Mpe Nipa dwumadie no na no fo so be mo ne na pamfo dodo na ya ebusu chao ensem ebetimi abo wa abrabom de ebetimi abo mo toto ne ema ya hye ne ema ye sebe ya obi ntimi mebu kwasea sebe ya obi nsusu ntimi fa wonsase ana se wankasa no wontra ho mo obi fa na asem ema me fole wo no ni nyina ye ma ho nkyerɛkyerɛ wa hase no munti dwumadie wenkuto ene free juada ekopim efiada no ewo se wutimi ehwe na wutie ye efa Sompa TV so bra no ngotwe abona sabre so no Facebook YouTube ene Sompa radio no ewo se wutie ofo so be ma so mwen okay papi ya na me ka kire wo se dia santeman agiatum Sompa TV ene Sompa 93.1 afutu semo na me ne mapamfo ye de ebre wo no se enya sakasa wi no se nso ye ma me ne se enya se enye asumasi se enye obentia se enye asumasi sa enye obentia sakasa no ye hye ne nso ye pa kasa ye kasa se enya ye hwe no se ewom ahodro mienu ne papam ene ne bonim se enye enipa asumasi a ekabrabo no ekowie mi sei se nye nipa asumasi a kabrabo no ye ka enwie sade matia kowie ekowie ne papam anasa ne bonim ene ti sa kasa se enye no yenhwe ne ye na ewom ahodro emienu se enye a yenhwe sa kasa no ye enanwumre na yenhye ne so eye kasa bi efiri enu abesi na ma twene ho akwachiri na eye mide ye pa na ewiase abrabo no si ebebo dimpa ana si ebebo dimbone eye wo abrabo
si ebeka se nipa asumasi no na brabo no ekoyie ekototen na wedie enyamesu eno onam so anase wedie abrabo a wo bɔ no de efi enkekanwa bia ni ne ho no eyewo awusu eno tewiase abrabo a ye bɔ no si ebebo odimpa no ejina wawo so dimbone esu ejina wawo so ni nyina eye abrabo bia wo bɛda nadi ede a kyerɛ afoforo no ɛna amanfo behunu sɛ wo ye nipa papa anase uye nipa bone enuti ena nwumere abrabo ben na wo bo a ye behwe so na ye de abo abaso se uye nipa papa abrabo ben na nwumere wo bo a wo manfo dodo no ase wedie uye nipa boni enuti se enye kasa no edeye pa ene nwumere se nye asumasi se enye obenten se enye mami akodu abayi a se enye mami mansa abayi a oh se enye anti kokona na yi a se enye pani kwasi badu enana yi a sa kasa wei eye kasa bia eye mi deye papa na ne nyina kosi sai ne nyina kosi se etwa wie papa na ekotwa awie bone senye nipa asumasi a kamato na nanom ensiedo metene so amasore senye nipa woyi a kade medi ne nakwa no ka ano beye dene senye nipa asumasi a enka mekwa awo so no ka meka ho senye nipa asumasi a ka mewie suku no adwuma kura ka manya bianye senye nipa asumasi a anka empokura no kaminim nyame efrise wono ena krokrome se yenko nyame fie na ho ena nipa wo senye nipa asumasi a enka mabrabo no kekowie me babi basa senye nipa asumasi a na no tu me foma me fira wade ni mu a enkoba no kura ko bekume enti senye kasa no etimi de papa ba etimi de bone ba senye nipa asumasi pa ka brabo kuma kon kan yo senye nipa asumasi ana wa benten kama wade nke yeye adentia wakotutu motu akeka mu nsem ama bambu aba senye nipa asumasi a se kame wafakra no kodi mi tukwayo wakokeka me ho nsem se mantem ho no me rensa esa no wi wakuma ni mu ase senye nipa asumasi anasa wa bentia ye kama mi bayi na kama mprano no na so akokuma ni mu ase a kire mensenom ena nwumire wo be ma ye de senye asodian no amana ye papa ana enipa dodo no a na aya afoforo bi papa na wode se enye ana kasa wei aye nkasa ni animu a ama amanfo bi apagya abo amanfo bi anso abaso enunti mayemfa senye no enhye odia no eno ena ba me yehu se papa ena watumi ayi obi ama afoforo enso adiye akonkai enunti sa kasa senye no se obi pagya na no na wode se enya ebedi kaya yenhwe ba bi akasa no ebekwa akowie enunti ena nwumre me ka tro se ebekwa akowie no etwagewa ene wa brabo senka enye wa mayamfa ani ukasa animu a etogewa enuti ana nwumre no omanfo doto no a ena ama brabo na kowie amanfo babi basa dodo no anso ena ama na kowie amanfo babi papa enuti se enye no se wo wa mana kowie obi babi basa ena nwumre meka kire se hwene pasa ni pakro na chewo hwene pekasa debi ka kire no na semu a udidi no eda so hwenimu na honhon so eku nipa honhon eye duabo kase nunti se sayo kokoba mu a epema brabo no obi atumi adie na omdovro no aso akonkan eye me mudofo pa Osei Aboagye Oforisuo ninti Oforisuo mafutu sem
mediabre adasa eno no abrewatia of also bema ye da se papa ene nenso de wo de ama ye Peters afo Moonlight or say enenso de odi aba na eye papa na chese mene jumtini PSA Esther beye adwen akase senkenye radia osomi sa no tre me kwaya Mia mebusie munye eradia yemiyo senkenye radia osomi sa notre mekwaya Mia mebusie munye eradia yemiyo wayemiyo na obeya wuyo ofoso bema senka enye eradia omayenka Israel senka enye erade ena ya momiyenka enka hefa na sabre enka yegina eye na domo alakwa ene eda so tiase enti se obi kasa no okase senka enya na chese de to aso no se de wasi ase no ebeye papa ana se ebekwa akowie bone enti ye de radia se epempenso ayedri senkenye radia enkojefo eni somufo ene hwan ena meru aho papa fra no pa ne nyina matini su anopa na ansa na meba adwumam na me wasa akofa sa topic we say so ede aba na wo de abai de ya papa ne ya de nyina keteche obe mama ne 8 baby owo bia nyankopon fa ne kra ensie na Abraham kokuma enfa mayen of also be ma mete ase no mo sen kenye keteche obe ma me sen ka mente Sompa hase no radio adwuma mi remo ena se enkenye mi kunu na ye bo asia manso adaroma enka menra radio mo da bia me baby owo bia no eya na me danase se mete ho na ye business ya me hu ya ne se wakoto forms de abrem ofie se filet ame na me sanfa nko entimi kunu so meda no ase se na se metimi etena Sompa platform yi so tera one media platform yi so na se me kasa senka enye mi kunu na ye bo asia ma ya me de me friend Benjilo enka enye ono a enka mente hase no mo sese ente me de aseda kese ma no na matu bi nso de amaketeche obe ma ba bi owo bia ya na eye manager se minya akwanya wo this particular platform yi so ma ye kire ni so de ma no ansa na ba mo wo be fa na konse edu nti no ba bi owo bia no ye danase senkenye ono a enkaye nso enkente ha senkenye tara one media empanyimfo ni titru ne kofare by Dr. Blessed Foster enka enya ade nso so be ma ebia yenso yete ha se no won na bi adwuma na ansa na yetimi enya kwanya ba senkenye DJ Tofia kwane empanyimfo ahodo nso so a na wonom so so yemu wa ha se no mu a enka ebia enema atoto ape de ama yente no na ofo so be ma ye kan nyina ne papa mu na meka obi nso be kasa senkenya semesi ana ase wo benti a enka bia me na afia se da bon prochi sabe ya making obi kwa ye na ade na so be so me mu kakra na me boto e me fanto ase nom abrantie no nim se bia wi abade sha ababo na ibi e na se nipa kro no akekere ohun se prosifo anya tape of mobile na odwane ja abrantie na o se o me so ni mu no on de woni mu de so nim se normal ne ordinary ne ma ya bi aprosifo ba ya ye bi mu ye wi nie be ma wo na ye ba ye kita wunti no ye de ne kwa akodem sese nipa na ka so obeka sese nkenya asemasi bia oso mi mu anaso osra mi se mi meso ni mu a enka sabre e bia nka metime ba bia mfa ma papa ye dey e fa me ho ye nuanom pina kwa amane mu ye nuanom pina akonsohwe mu ye nuanom pina eda ho hiehia mu sesi aye kasa ya enipa bi nsa so enenam a wonom ema ne ba sa obi eka awedre ne komu amanche ne ho a oje ne ho ba bia enye ye na nso no ne nyina no eye adasa enti no fo so be ma ya kasa se wonni nipa enam a ya hwodasani ye
na odaseni waye te set ekreme da ye no mu ebetimi aka insurance amachiro sanso na ebetimi aka no mensam de akire wo na se enframa fa ya eya na wo se ahwedie mu eyedin sa asemu besia afa na wana abehu wonom a wonom eben wo pa wonom edo wo senti no me ka akire wo bia se senka enye anase enya asamesia ma yemfa papa mom na ento aso saa kasa ne de wo ya dan ya ebeba kasa me kasa ne animu na emom de ebeto aso no ma ne nya papa wa bla ye bo din ye de ato aso me da ase okay omra sama topic no senka enye enkenye okay telephone fan chemi kakra djuma no se production edrum be bia na nyina de enwa jimbi ti sorry kakra se BBC asinso anka mensole voso ade friend enye de o ye fa ya nchi akese ma ke do gas ane asafu mula Peter original Nigeria mechiao ko fa se ma be she mi o Brantia auto collection a oji nsesa odifu aja ya mechiao enkenya de fosu megidi nsesa akasa no obi anu anka ede o pebi etie meboa enkenye eya se edrum bebi ho no ma o hwe situation bi ana wo de bia wo be we ya na wo se ye show bi abati ansana ehudum wojo on se edrum bebi ho no ma se trance mimi se mitimi trance din mre bi atwam fosu na nipa mpabo nyina ye chele wate chele bi ba so se o che bi na ne friend blue bed oh yeah udware aje so twi ho ansana de go awiem na white na pie ansana wakwa akudware anytime onwan wie no na apai na me kai se drum baby na nipa mpabo nyina ye chale no oto na ewe na chepa oto na ewe a na wasan akoto foforo eno no na ye ko baade ene yede echa na ebubu na njanka rade sa on edrum baby no na wo hwe obon konten ko wachi baby na wo free ni baby na wo ofoso ye nyina na ye kase ye kan se ma baby free no eni baby ya trapen na no odin o be ka se wasa ne free kro bi nsu saden so what hodin da nsu saden what abo me papa ko do kokofu o na papa ko do kokofu no oho ena memfa ne se meka ne se ma waleja ye na me papa ene me ma mentem nti ye kodi se me maame mo koye no me papa jeme na me obi am papa pe masempa nti me maame me papa ma me maame amfama nko ene sa se mo akofa be ka se di acha won be dane abesenwe nti me di me papa chi sa ema me papa tu kwan ya no de makoja na danfo bi a ote akura e ka se akura enye kroketo mu ye wo kroketo a memfa nse edane beye 50 ana 20 okay kan kroketo a ene ye wo akura de me kan ye akura ya na ye twa fom kwan ene de aba krum school nimfa na no de na dana me kasa ai aba bi wa odon saka na akata no na kasa ka na brewa akata ba bi no na udru krom ansa na wakofie bim na wakoji nso de ahoro na ase na mpabo bi a hye no ana ekuta wo de ahye omotom no watimi de ahye but injiran kan wrade say yen yankasa ne yen ne ye ho enam obi so nkakran de di ka me bo me papa ne me maame aba so because ye onipa bi ho no mo de nkura ba wi ase se ne atie bia no sabe edin enwunu edo omo ne omo ma na edai emuvu obi so wo sika man kan cho se fie no MPB no hwe ne ba na wa ofisa sa wo de akora ba wi ase no one man good foundation e be wi ne sei na ya kwa de ye ken endu de pese ye kan nyina ne se bi bebi anipa bi hye no enam obi so ne ya so obi abati ene hodwom na no de topic bi bai se ye krom ha no se wo hwe ye sikafo ni binum a obi anya obi abone o nenso hwa na so wo hwe ne nwia bi anya ne bone nenso edurumre bi ho no ma de me kan se na me mpaboa ye chelewate
ene Nyankopon adom rebeka wo wan ho aka hye Nyankopon ni munyam se sika be hye botom a yenim de pese ye kra pa ye de to ewo baby nti ye besrew sa kasa kenya no eye kasa bi a esese nipa bi ba wakwan mu bi ba wakwan mu a ena 7 pre de bia ofo so me kasa se mo se nipa oto ne hia wo a wo san nyadwen fufuro nyansadwen bi e ma de ball bra obi wo ho aye wo no to wo no sebe sika mu an oda saa ade friends hi ohun bi da ti de ye kai kura no sa topic we onim ba ye no de ba bia ne ye firi aye kodu ba bi me kasa akra na me tocho beta e wo dim ko den Jamestown na me nam zata nam da gogloshi na Jamestown ayi no friends meat pie cho beta no ye turn the basket ni enti wo de nam ka ho sa ne drum bi na wo bra na akosue ba bi na to na wojo ame na no na wan re ya wutimi di cho beta na waje okoku bi mi dia ma mi ko wura ni pa ni sika ni ko ye ton a ansa ne de sika na ko ofoso na ma mi dwane ba enti me metu ayi ofoso na meka sa ase ma chom tu ba mu no me ba mu no ofoso meka sa ase mo se menkan wo na me ba wa mpam me na kro no mani nyim wow beba me etu na de mbeba obi ankume enti ya na me hu obi a wo stay nkran wa bɔ ne bra me man me salutu no me go nkran ho enya yize ofoso akra stay ba me na meka chom mi di ewuam afeni e pe ma cheme na nya me foto nso because they do na dey malaria bi cheme ada me dem no aya kantamanto dwom abodi fo osre ai kantamanto dwom na no yare awia na ono obi store obede na wakobi prada etu ni reverence wo omo nkonwa na ye transo de kwa etu kwan no utwa take na akota so na me kwada na me ho po checheche obi man so ofosu enye ize ye tia ne ye kasa se ya ye nkrofo bi omo so ye mu no esese ye da ye bompa ye ma wo okay ofosu enti enye ize enti me makasa me nwan mo wonkan me ko mo se na de ase ye pa mo se ma me nko me pasam kwa because den kan ya me no enye ize enti ofosu ye be kan se so bi so wa beti ma hu dwo mu asa ni pa no oda bompa ye ma no enti ekoba se adwuma wura se Asem Mpe Nipa de eko transfer won kan kra won ko enkan oh se samre de mu ye na ata wo ko dan wan na me kan me da agogreshi na me kan no se wa unim kantamanto ye kantamanto ye agogreshi na ho no entonton ba ko ti se na wo kura ti se kusi na je se no ho ntonto ye de tire ne bobo no me na me ka cho ni da kam ofo so re kantamanto akura se wo do na pem wo kwa no wo ba me so aboa me so owiase ene akura ofo so manya ho to da wan kan abro no so me na me ka cho ofo so enti ewiase no se wan fa bibi mu a on se ade e friend gold se gold nim se anka ye de be ni se ya na bra bo be se anka ye ja na ma ne shefom wo be kwa kutu ti so fa jam na ye fa jam ye de akọ na ye de ayi abon so pa nsa na ti ma be gold enti ewiase no se wan hu no ma we ya I think se ewiase no hu nyansa okay enti yamfa sabra bone na homo an na mo so a ennet se de no abrete ye kan ene ya be bia nye wo mo a ke ne hwan obi bia wo ko bobodin a won wi akofia benya mane ko nipa ya fo mo nsema bedu samre no mo doso enti ya mo bibia afihia pa mo bibia nhira kese pa na mo de aka jo mo nsan no ye yenkwa ni mu enche se kanye wo mo a kabrobo na me awura ni Nyankopon ai yetie fo na mo hwe ye efa Facebook ni nyina nso na ye live bi enti ama network na nso ye plan bi enti o nyina channel no mo diverting fanko YouTube ma ye eye Sompa TV mo adaro ma Sompa TV Ghana ne Sompa 93.1 network ni nso na ye bibia ho enti ama network na ye basenti me so pese o hwe Facebook wa divertical YouTube ni nyina de kro na eye Sompa TV de bo Sompa TV anabo Asem Mpe Nipa kola hye ho amesrew ebeba wai enti ko YouTube na bogafo ade no eno ena ye active pa Sompa TV ko ne subscribe na share na afoforo hwe bi na wontie bi emfa emfi ho na nti say no sen kanye YouTube no a ka ye juma de enkomunya bi hwe ai po kwa bena bla medasi na efom ho no ye besre me so mu tie skate fo no tie won hwe ena ntresi bie me do no ebi me bag ni iska na wo mba mentima kan kire obi a otense nso ni to mentima kutunta fa na metumetu
to omono se mo pake mo car na ya na free pavement so sa ya mo pake enye cause aya wo twere ho no kutakin e dey dim 2 times sa tam na na sabre wa ha no could be two driving mirror no me da se buru ti so nti ya me ye fast e kontra ma me twentwes kakra nti mo fa nchem na skiti for so mo omomo ayen e ya de jeja ne ma kakra kakra tutum na ai e dim 2 times ni okay and obi sika o ma fa honso yanko top senkanya wa in fact ebra yi me different aben mo me tu kwa kakra na 2011 no so no me sa ba na nsansa esa bo me ba Ghana be ka ewak na yem se didi mo na me ko hia mama ife ne antena na wo yi program anyu Friday bia tuore na nam no so wa ode me wura media mu ewo oyire part radio ne oyire part TV senkanya ono a anka mensa kamini be bia menam ti wo mu a na yewura tofia kwa yesusu yishi aya yede niyama kakra egu akwan mu ade koye discussion with TV so a enno so ennam ono so eyi mepi more than the na mi wo mu no senkanya wo mu a anka sa atam no me yese mesa so etukwan biu na ka me kon ka ebisim yi anas ensim yi na eye nipa a omodikan a sabi omukuta adwen papa a omakuma motie no mu bi omu nsem emani penti no wo mu nenam mo so a emani pa be so edi me dey say dey tu nanim wo yire pa ba no no so no wonim de oba beye satan kwam nim so obeba ha ti dru me bia na wo so oba ha no o se dey bi minya ho me de obeba senkenye wo no anka satan no kura no anka menim me fade bai e kan fade bai menim me ho so kwan ka me fa so me menteri me ho kona kontu me ni so ana se hin na me nko bombra me nko achim ana me nko nkran na eniema enhyere nsi so intim dia seda kese pa ebe mana ne yewura tofia kwa ja adwuma no omne ma adwuma wura hu yen senyi wo ma ka adwuma wura ka onimi yen tie da wo so ase ana omu a sebe omutimi hwe nipa omuye mobrofo a omutimi pegya omu so no sankofuru nya so do mase ko se bra na mini ba bi da na me ko ha da na misika nso ni se sister bi su na table sika e be 2 years ma me ene nya me ncha de enam sa da ni mo metiti mu na ama me so menya me de ti sa sister na fan ko she sa area ho a ka sa area ho so ka menya land anto because sa area ho da me ko na menya land toy nti yeda omunyina ase se de no omo kan se wonim na boja bia because dipa bebre na so yemu e fa driving mu edidie mu chop mu ni obi won mo won man was niska kakra na mo de bro sa atam no ameka wonsa enkenye yi se enkenye wa anke bi odi for pokom na akamato nsuum onyankopon hye mu nyina adoye amoye ene ye ne wa bonte mo mutie yen nipa bi e waka adwa mu ene yi ni pie na ono so daache onso nyani monyam because tofia kwa anyime mfiri saati bia ni mu ama beduru a anka bia kama mpolisi yes kama mpolisi eti yewura tofe ni monyam kan oso so nyankopon unhia papa ochina ni won komoketu bi nyame unhia papa vozu medase okay ens senka enye makasa etwa so no enye papa emfam wa brabo na nyankopon ebefa so na wode ehirawo senka enye blessed foster enka yeso yebeden akasa ama omanfo atenka atene senka enye ketecho bema obemfo a hey 0551 931 931 0551 931 0548 931 hello oh yey eu kwajo nenya space yentio ya wabusia penyi ho na abusia penyi ache kifia no obodi ba mi ese bibi ada wo ye busia penyi mamanja yi oba nyima o demo kasese kwajo yentio hello
Hello, Opoli. Yay. What you? Majizo. Let us see you. Come on. Mama Chen was so Unia Bemana, Uchita Dina, I watch and we will be the Yanadi. Opoli, Tuka, was a Nadia Chanda, Nadia Chanda. Opoli, and Nadia Roger Baby. You go schools, 1990. We couldn't be one way I never knew Kumasi. Senya mami yanchua rabin fani siyi on so min sasa kwati ba sin ko kuma sia en ga min labiti en mami din ba ye ofoni na ti ma be abe ko kuma sia ne ma kuma sia ba bia to kom bia metima ko ya ne ma betina ha awo en woche mu Na se no ana se nkron. Ofoni e da bia ngwe ne nyama I'm thinking about it. I'm thinking about it. Okay. Hello. Hello, Majizo Peter Asaf Mulai. We Peter Asaf Mulai. Go the chairman. Yajo so. Na Nadia Dodia na the agenda some can in there. Kenya Ubianka, Mimi Dianita, and Kenya Asem Mpe Nipa. Akatabi dia kata jamani na mtenye. Yanya mema munijia modiba madia mekima uti na mama nyata o. Nyamwa akenkofobi jami ma dia tabri kamene na dia ganye se mtia kuta Asem Mpe Nipa. Yale na sien koma ta mo Sompa porpa. Leda mati ne bi koma tepeto. Ono se na mai ne Peter ya takumula gele en cry the dia bomi de bumi anu hotel tume. Enye mu akata be di no je echi. Eti ya me hia mo na akeri bi nkoma mu nyina me da ate. Okay. Hello. Ozo. Yay. Mama ne aduma. Aduma dase. We can don ken kuma so share the sida na diga na ba. Konfa no Chester Tunisia. Start Tunisia panko. Bodi ani kura no. Bodi ani kura no. Na sikadwa no enso ekura no. Sikadwa so kura no. Wa paja ni tinu hwewiem. Tinu hwewiem a o di ma santema press santema ko ne kanko. Kama na je sa santema ti ase. Kama yeti o. Na bozo. Ye. Ana kuma dia ba no ra ko. Oh. Ni mi ya ke chebi. Bozo me kai. Person the year 2000 na adansi mpase. Abante de tumi etu soroku. Na me kai ma dan fuku no kan kwable usu. Wana mkwadu se me kwamba. Anka aka de se ta to yi. Ani sie ofem sifam. Na mwa oje. Mi si enu 1 second. Ya tipati ati bi ya na be kan to. Na se ne kwable usu a. Ya wa da se mpase antuma giba. Keze me kna fi. Eto su meru. Ma do bu ko ase. Manya me kika kan wo tire na bi na ni maye. Madam to talk to that the turn we wu. But ya duma ni ani yi. Church ma na kire. But tire me church ma na na bi se ho. Et me bo mu na ba se kan yo wa mu a. Dan ka me se patabi. O se na mi shamu. Okay. Hello. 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 Ofoso ba mani. Oni. Ofoso majo. Majeso obapa. Awo ye de. Adomo. Yo me sia o nene ye. Asina o kai de emu bibi papa. Ene obi. Kayen so ense obi. Ose na mbia so na ho ho soro. Me maame Abraham mua. Asa me bi akabo bi akise yawe. Ntete ye pa. Awodi amaye ye ni nya me suro. Awodi akite ye nenne. Ye sie da so tiasi. Ame nsira no. O nsira mo na da ne be ni na mo me tiasa pa. Aye ne me chia papa papa do. Aba. Okay. Hello. Ye. Acho ete koi. Kwadu yeti o. Ofo am chama mo de ni chama mo de mina ne ka tenensi.
Remember the door, remember the door nearby. Okay. And yet, a Sompa, a work, let me step to records, Capanico. I guess Sompa, obedient, I can tell what they do and Maru. Where I get chain or get to from. And yet, the person Messia, come out for the prison. Yet, the person Messia, come in the 1983. Now, you can say, no beer, and a wookom. Yes, my penny. No beer, that's one. So, that's one time. When it be complicated, you know. What 3 days young of supplier blue? I don't know the we. 1979, the same thing. In Pakunche do. Pame, I must Mamma Bacope. You know, come. Nanka, no, Nentima, as nay, or buy or as nay. You don't know we. A woman is in we living. Okay. Hello. Oforisuo Barman Nemanyam photo Murosie. Ke edu gas oven papa. Country what you for the say one month to talk gas oven bia on kwanche no makwese shewa. Amu ya we. So I'm a police station actually. I want to get the gas oven no. Okay. Papa omono. Mekiano pa. Wajo so. I mean the carry happy Father's Day in advance. Okay. Apajan and Sapasro, Shrow. Apajan and Sa on a woman to the Viano semi bonny day. Papa could be there on Papa no my generation. I just saw the pan on that was true. As I say, well, you live booming. As I say, pan of Diguma. And the Google stocks on there, no more requests of what, or better pan on Mamma Diego. The pan or not. The needy as the Naka say come apart. Now, Papa say, the bomb in black and ye about come here do. And yes, as an amateur, Kramas and then Kramer go for money at the end. Man, and I can't say, man, I say, catch it. I send the cocoa to you. Only son in a boss room. And then the two women to you or no. As America on Krama Bay 8. As America, the chair Kranase. I will watch it. Oh, Sabrinka, Mamma Quaba. Baby Crank, and more crown of my dunk, and in your mind. Into many opinion, the nation. Oh, here, the party also can come on the line. Okay. I mean, come on, and council. Hello. And yet, do gas and old. Sompa. Oh, and yet, Sompa. I can find a very in a photo sem. Also, I'm what to say. Cropo Tradian Padawrum. We Uniakituano or Adatu no yem for Papa to our name or Ibunasna. Dinama Basono. Now, so you know, happy Father's Day, why? I want to send the boss by the boss was so the pan or Dadano. You should be a Dadano. So for I mean, yes, sir. The boss, I mean that you. Omlo, I didn't come over and say more. Why? Also, yeah, I could not shram. I can't, and me black mounted there. I can't say maybe I'll call Prasia, maybe me call. We're enough. So I'm a dad, so we call him boys now, me no see soon. It be more ring, so more. I can't me black. Not the map of Marcy ha. Because many to my ring, some of my say, we know. But you also, they are because I'm also a young one. I can't, yeah, any mommy, any papa, one of the 3 or 4 pluma. The papa now, or free muna. I can all free move by a move to 70 my still move to us. Yakupon Sami Papa now, free Muno Biano. Yakupon money, baby. Yakupon Emma Katacho Bema or Benfo baby pa entna. Enuti Yabaka will say, cause YouTube no so.
abogafo de YouTube no ɛhɔ ɛna sabre ye chimbiani e dia hwe ni nyina ne se Facebook no bibi kakra aba ho eno nti yenko YouTube no Sompa TV. Hello. Baby afrefre udin. Ajome frefre ma ku mbam cho good evening. Ma jeso oba pa. Frame afun. Okay. Asama mo de ba tu je die nyame no mi se asama eji awosin. Ami srama. So nkenye mi kuna Mr. Peter my dear abin kamesu ni o me kaisa brand ma me fimu ame no ku ni ma ye mopo data ni sisa enso ogina ma me o so mi mu kenye onu anka sabe mi ni ba bi anka ma ba bo na bi ko anka ma bo asa enso oni bidi enso so mi ma me ya tena ba pin sabe de me kan se nyanko pon Amen. Hello, Oforisuo. Yeah, baby, I'm free udin. Me chia mi abejafo nyina. Ya jo so feso. Me kasafi bokum. Me diane MC Ro. Na asam de emudu. Na se beya kapa no. Oh, kafra. Ya mahwefo nyina akwaba. Eba Sompa TV. Dia santeman agiatum na ewiase ne Ghana manyina agiatum eye Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa no na yefitiase nonson na yapon nodru na ebo no nwotwede a ne yahwefo enso atoa so de afri Sompa TV no eso enya asem ketwa kura na yabota ekese ese yenyina yebenom asundue abua no na oman Ghana no eduru baabi a sisisem apo menteme ho ase no eno ena de bedan Asem Mpe Nipa ye pen poma sibire na ye de amaw dwumadie wei omanfo dodo no a ena sabre waso nkasa fonyini ene wonkasa fidie na wote ho na wotie eya Sompa Asem Mpe Nipa de asanteman agiatum de Ghana man agiatum Sompa Asem Mpe Nipa no ene dwumadie wei obate omono asamwanka odifo kwabra David obetenenka ohene yire maame yeboa akua asuama bronya voya abrewatia obetenenka ewo dwumadie wei eso bema wusu kankan chief executive producer ma dwumadie wei na daroma ena dwumadie wahye ne kama de anya bi ete ebedan wo na aboafo no ebi ne ekoba jesse mpremu bema ono so eduru ba bi a MC aho wosan ebo adwuma ho anya asem keto akra na nana ya mensa abrampa watafrija eka producers no wono anso ena chichi fidie mfuruma ede ema dwumadie wei Buffalo Soldier bema tenten gram no wo MC ahobi sa ena nana ya ene ima omunyina ede momo ahoden ene wonyansa nyina apia dwumadie wei se ebeye krabehwe uko TV ho David enso ewo ho omo ebo adwuma enya asem keto afra na systematic enkransa ni abrante no sa abrante we odu bia no onwenwenwen ena nso sa wala we me kola be zana na metie sa boy no systematic no na ne nwa baako so ebai na wono de papa toast de obesua ye no wosai ekọ enkransa ofise ye wo Sompa nkransa ye sister station ye 90.7 enche ye bepa ho ntoma Sompa Kumase ba ye no oba tabia no wabrabo ye kama na se wo kunupa ai oba bia no wabrabo ye kama na unya kunupa utime wo emba kama eno tie Sompa ba ye no wo Sompa sunwane asisi wono wo bone brasa Sompa sunwane no wanyini kakra wono nansen no Sompa sunwane so bo adwuma anche bia na papa no se debi obesa wo ba ko aka ho ntuwa wo Sompa nkranza etiemu sa so oba ne so oba wubie mu ana oba ne gusu awowo eti sa Sompa adwuma kuo no enya adwuma ketuo enye kuketuo eye wo dupon amanfo etrase na wajemfre eno nti the CEO of the company Dr. Blessed Foster senka enye wonu a womo a womo osunwane enkranza ani Kumase ka womo so ebe dey eno wanya adwuma ye no nsa akonwa no ye de asedaka se rempempa
de bema the CEO of the company na yafa konya we so na 21st clinic fo nyina ya san achia wo mo kofro bo fo mpa bema so ketu am yi pebre na sa Yaw Aboagye Oforisuo ni ti Oforisuo me na meti adwam nam de Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so na afutu sem a enne ye de bre wo no se enkenye ye kasa bia ni animo no edeye papa senya sumasi anabo bentia enkama brabo sei na eko akọwieme na sa kasa we no de di akire na ba miahu se uye nipa papa anase uye nipa bonini senya me maame afia boahema fofia enkewiase abrabo no ebikura sukukura no kamantumi anwie wo bia wode se enka enye ebe shanimu na wode abona baso na ekwa bi so no wode ayi naye won so hwan na boawo emene abrabo watumi abo abeduru seye se enkanye ye kase bia emu oduye papa ene efutu sem no eho na yitwa de efaaye na ene no ye ko akoyanim na ye ko akoyanim no ensempi no ande ho na ye de ebemamo na sadie ya hyehyɛ yedwumadie no eduru baabi a wo manfo nsɛm a wode ebreye no obi wo hɔ a wɔsɛm mframa homa so obi wo so anan wɔyɛ audio na audio nsɛnsɛm no koraa no yenya nkɔ so koraa o ensɛm agu yeso no enya asɛm ketwa wo hwɛ mabɔdwe sɛ yi a me bɛyɛ adwuma na mabɔdwe sɛ nye fitaa o na nso so no eduru baabi a dwendwen no ya donso enu nti no senkanya Asem Mpe Nipa ene omanfo ensem a ye di akire so omo ho behin ha wo mu a kama badwese na ye tuntumo ene nti senkanya kasa no ye kasa bia emu edu ye papa ye ko akoya nimu a sabre ye kofa ababa wa bi ewa ahoma ne so na omoni din na sadi asem bi esi ata ne so no se yanhwe yi a ababa wa no wanhwe yi no apadru bi kura annom edi atoa nananom ensiedo entino yenko na yenkotie ababa wa no ewo ahoma so na asemu a wode edan Asem Mpe Nipa no na omanfo wa chichiri ene pincheye wona wobo adem ewo Sompa TV no wo munyina ebetie bi ede afiri ho na enwoma akonkai kama sabre yenwa ba no egina homa na so obapa empom te sei oho ye pa yanko pa do me ho ye pa enti amanya nse bibinti umodin sa bibinti ya ne ye adwuma yeso bia bodua na ye dai deja eni fe enra ni week enra uko ni week me o hon na bread bi bai enti wo bai no na me pepa me shop wo eni wo si ni di doctor hwan enti me de me no ma nye na asem na anya yi sa nti wan wo so ohia me number enam de me de ma no nti eya kakra na ofre me ena ode passem to manim ena me kan se me dwene ho nti anwumre na eya kakra na osa afre me se mimi mpie ena me se pie de mani nji ho nti obeya anko me ni ne fon so ena oso opesen ko ni mihia na agya ye transe na enkomo bi e wo hoyie no oni mi di ne pass ma na odi atomani ena me yeye me ka se eni ade achi a enti ade achi no ma anfre no ne Friday no ofre me se mimi empie ena me sa aka chen se pie de mani nyonti e ho no ne bufui enti ase ye kekan kana na me de metwa na me se okay wo de ade achi a ti ade achi ye no ofre me na o se mi nhia no fumasha anam si fumasha de kwa wa enti no amaye nhia wo profrum nana wo so te bibinti asemi aha enti me ya na me hia no enti me hia no no na sa Saturday ne sunsu to pa samo beka ya enti me enti mi anya aduane enti me ko na me ka sa me ya me na so ade na me so fa no pa me nya enti enti na so me ya ma ya me yi ka fa no say me ma ne nto aduane ma me na so aduane de anyumre de me mpe anyumeduane ana oye ya na me de o me sorry nti na me nim de na okoye se na wakọ woda banku ene therapy na eja ode ba na me de me di ye no to malt ba malt no kra ma anom eti edidi di nkoma na me bisa ne se me ba cho ede na be ma me hu se oye doctor ana o se
Menye doctor mum say me man rodi na mum school na makọ no e kire doctor na me say krata school akọ de e kire doctor sesey me wan so no wo frɛ me a so ye kɔ ayi menhia ye kɔ check o mo pleasure ana me say afen so wasa gynecologists enti someone no keka na say na o chantro bi ni ade bi wom enti me hia na me bisa na o kan say school okoye no say bia doctor bi na say mu hia na say bia musika sem nkoya na wa be check ya mam na say ya kwese auditors den na me de ye di nkomo ne ye sorry ye me na me see 8 mom abontinti 8 boy ya na ye sorry ye ana ye gina krofo wo pe ka ma me nti oyi bibi di say me nsem timetina kem na yeska 5 cities 4 na ye mono pa and I'm the refer can I'm befi etu o ka se mbedru am friend in fact mbedru ya na me ni credit ment me am friend to ono na friend se ma bedru na me se ane am friend doctor ana me se ane enti eya kaka no so o dwale na eya kaka obesa afra me se mpa na chew ade asenti o ma ne nye adechiye enti ade chi Sunday e no friend me menhu enti mensu ko na me ni credit ti me hu ebo phone no sa friend me enti o friend me no ma me peke ye no nase wogina sudi no no akate no ma friend biem enti Monday me ko adwuma Tuesday me wo hwa ya na nimu nie oban so no menya kwa meye menya kwa me receive to oban na mpeja akonya manze mpacha onye no ntena so oso ontena se ena ogina me showcase na nimu sei enti me so ko na no menya na foreign country me tina so te na mpa me ka yen se mpa na chaw me ba eti wogina hwa na otutine na me ko ene na me se bla me pa chaw wo kwa na ena osen ya so wanya ko wo ko me ko na me si yo afa enu me wo hono ma no wo ba oba ya onten sekla oso wantena se me wo ka se magimi wo ka se magimi na yakoku susu ne ya jimi kakla ana msemba so adai wo ba jimi sikadi yen sa wo jiji krofo sikadi ne wona wo last ya no no ana msibla mpa cho eni diem na madam fu bi nso wo meche pepa cho ma sleuska ana me pa cho ma ji usikadi wo se unsle miska unyi misika ni okay me ni upie ye no me du upie ye no banku na me to ma ona ne tarapia no esi se ana me busan se esi sei was 50 cedis ono kwa busan se wunim ana me se minim se wuyi iska na minni ho was esi 50 cedis ana me se sai no ntina obaji osiane me sa ma 20 cedis fa ka enti fa ka 70 cedis Mensu me ba na se me tram me bag ya na me ye sika kwa se ma nfa bia nhyɛ me bag ana me se me fa na chawo onko ade achi a me de be send no sita eti ni nyina akosi sei eti ni nyina ne se ewa no wa frensuo abodua se me ma nfa sika na ama no ne se obema se me pɛ na me ti ni sika eti na me ne koda akoneti ani antoa enkume Oba Papa. Se sika nyina kosi sai a wabo odua yi. 70 cedis. Na obi friend no wasa say otomoto 10 cedis ma me ntino. Aye 8 to 90. Ti anu 100 cedis kura. Pepa cho dabi. Oh meme bigu meme ni mu ase. Eti sesi a ne nso be ne de na ode bo odua. O say akone di ne antoa. Obo odua ne sei. Osei se me osei se me kwaji obi sikati me ji obi sika me ne obi ana osei me ne obi ana na se me ji ni sika edina me ne be ma ne koda akone di ne ehi antonkume se woni wan so a obi a dane a enyeyi na koba asa no wabo abusuafo amane Ebacha ne say no maka me ya na me papa enso ewo US nti waba Ghana eto wana me friend na me kachire no to no kwa ya no se wagimi pa branti ada no yesa
Wono ema sika ema di meme sika ya asem keto sika enuru ayi wudi na pie ono kwa anka njo se fani pie wan kwa na wo force me sese na waye sa no nti memfa na ma nti me de ma no na osani sika no ema no osani 100 cedis tie se sika na kodi be ma ne ho me pa cha ne wasa me papa sani 100 cedis na ma na sika na kodi no ho achi no wasa ne na di nkomo bi me pa cha David na edua no be ma no wadane no hello oh yemfra baba wa no hello edua no sika no kodi ni ho no wadane no me pa cha David wonane edua no me pa cha David enti wo wadwunim se dua no ebetumi anyanwo ho me pa cha first ni de na misuro na say sika na kodi ni nsane de ni problem na sika no ekodi abrante ne nsa no se na ono abrante no aka wanka she me papa efre no ana oka say be na no say ofri na kuma mu nyina yi bibia fri ni mu bibia ni mu enti no woja bibia manaka na bibia manaka no na dua no onna ne ye no na no ebe eno ase a kire sei me ba cha ndi kire mo na mbetimi a kire ase ya mame na wo call sport wo no o ka kire nso obedi banku me kan kire no papa wo no ko da baaye ma twene ho saa me se na aye misu ne yi se wote wa no ko da banku no tela na ko da banku ne baaye o papa na ko da blame enti ode baaye no so di ye medi efiri won wadu pie ye no ofre ofon so no o sheda ne ni di enkomo kwa akiri ana odon komo pen dabi nini na ni nkomo pen because me tie ni nkasa de we no ositi ya oni ne kasa na ne buofu oni ne kasa mbra bia yese ya na ne buofu enti mi hu se emmoa me na waka kira o se opewo no oje penie dabi wan kan chen se ane dabi enti na opeso ko hwe ni padua ana se die enti ena ma woni ni pie me pa cho oba ho no me ankasa ma nhye da anhwe ne ye because na me pipa inside unti no ogina ni mo na obo ni di se o the doctors mesi what you say enti no se de no osim ni me di nko me ne kra na me nya hwe se me ne ebe ye me kan se bibia o me enka ne fon so ene wo ye se oh odo me pe o me wore ni ade na me se me pene kula na se ebe fampo na che yesterday ho kakala because me matana se yache sana me cancel no na uhu na woye ospec said your man can no ye be my type wa wope wasere Asem anya asem me ne say na woye be my type wa wope ndi mint se de sika ko ka ko be se tia osudua no men ko ka wate ko ka eti unim Sesia no edua no ehọ na megina because ade ache so wo de yaw so na boye ena ontumi emfa na no fafa enka se wayi afi na komam ende enye na dwuma eye nana no ena be hunu enu ntino wo wadwe kire wo se edua no ebetumi anya wana me pa cho o hene ba kanene de na se medwin se betumi aye bai Wedia sika ne wonti na obodua ana sika no se matua ama no what you say enti me fi say wono ana be ade ne be se nya no na wontua ye no de na wo yam hyehyew aha just what di ni sika aha se ne ye de ya obeka se why doctor adwuma sa no de we sam fifiri no udi bia wan ha na enya na woni me ma me head afre no na wo ye ne ayikula and was abranti na yesa na unu obi apie na wato ade ama no na utimi yesa was sister she na nekula no usika frito a ya pa usika frito a ya one city kura obi ko wi a one city odwom a ya pa no obedi misika nti one day me papa frɛ na ma
wagya bibia manaka okay enti yebehwe na ye ne nana pram so hene atwetwe nkomo enti oba pa beda se kire be fra wate enti koso na tie dwumadi no wasem na de guso aye kan no yebehwe na ya pasem no pomasibre na ye de ama why okay yebeda se enti medical culture say womanfo a womugina epono na chi na womo se Asem Mpe Nipa yemwa womo na womo beka womo nsem wa homa so na empo audio so guachiri no enya asem ketwa ensem gu yeso ensem gu yeso papa enti ababa wo yasem ode ato Asem Mpe Nipa bedwaku animu no yenhwe se duabon ebetuma ya adwuma na efise duabon no ade achezo yene nana pram so hene ebetwetwe nkomo sima na afei wache yemu se duabon no ade achezo ebetuma dane ana se betuma ko ababa wa no ana empo abrantie no wagisika no edua no betumi asa akono ho ana na yenhwe ne yesuamu ade efise eduabono ano den papa ye mi ko pe bibia bedi o ene me birthday ene nam na ye eya asem omna samansa na ye ne nana betwetwe nkomo no baba wana kana asem awi ofoshu on se sa no ma we no ya de a yesuamu ade edu me bia on ese krama ne chichi ko pedumpe ye dumpe said yes, sir, bear mountain who buy a culture and sanity. Wouldn't know who buy and a day was in a pay. Bear may obey your never see ope. Na Becca say, be unto my way another. Short as ye, Ubia Becca's will be unto my way another. Nanso a quambisono. Yenya a bear man. Miss Lenny P. Sir, and no may be cautious. Na adwuma na ayedin makase duabo kwaku kutabo duam ne ko computer so agwedim ne ko computer so agwedim Odofo me mawakwa ba eba Abe Heba Clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Heba Clinic yade ahodo a Abe Heba Clinic edi hudwuma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Heba Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo Abe Heba Clinic wo hwehwe Abe Heba Clinic akira kwan a ye wo kano so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so amesebra Abe Heba Clinic ebebo Abe Heba matia kanoso Oni papa hunchwe Odofo upe bebi a obekwa ye de fidie be check odi pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na se ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ena de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba compress e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba compress bi nya taxi na plagia e do beko omu ofidie mo aso e be check odi pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na omanya nduru so a ombetimi edi abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke any esichire yare any pressure de omote de tekura won bomode aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556 eniji se me se omo ye free health screening okwa ombe check pedua nyina ma okwa omo news ke bia tutumika ne for de kire dank ahuntofi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa
wɔn gye international awards ahodoɔ wɔn gye local awards ahodoɔ na ano nso na wɔn bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gye 21st clinic nkoa wɔn de bibiduro ɛna bɛsa ɔyare no masa de machine aka ho ɛyɛ ayaresabea yare bia wutimi de kɔ ne mama adeɛ baako a wɔn agye din wɔ mu paa no ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso de kɔ a diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wɔn wɔ hɔ frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Ujam, mami ni konkonsa kakra bi na wife abibie fridge no mu eyi drink bi a ewo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit na ne namfo no abesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bita and efri Italy alcohol nim spices fruits and herbs and wade aye be mo din konkonsa aperitivo bita ebi ni o tom se wata ha ya ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bita menum na menye bi ato he supermarkets ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no for 050 553 6302 ana 0245 734 952 Kumasi so 0553 947 447 ana 0543 385 271 aperitivo bita FDAG edwede nkrato ya tum. Okay. Yee! Eya samu maimu. Eya samu. Ya mahwefo nyina ne atiefo nyina akwa babiem abadwumadie we so na ebeye den ebeye nwanwa se wodi oba bepie na empo epe asem abam na enwoma enyansiye ye na de wato ama na wunya de wo pre every mu no ntino wo so aboba ne dua eya asem papa ya ne nananom ebedi nkomo afa saa asem we ho omna samoa for so na mani gu asem so ayeko commercial breaking obi amafo busa se koba se sika no mankotua koba ni dua ne benya na na asa nke nya no for so kwan bi so no sunsun masem no okay yane komfo free etwetwe komo osuman kwa fie etwetwe komo no okay Ashtown komfo free memawajo Mejeso bulu panipa ne pom te sei nyame de men kwa kene yeda se anwumre ya twetwe komo kakra ewo Sompa TV ene radio so asebia ye nchiri wahyew na ne nte ase no enna kwam papa no wadawroma ma ye wo bre kakra why Matebu na wadawroma baba wo bidia bedan yen se abrantie bi edi no pie ye na ekwa bi so no se ne pe na woto aduane ma no di ye woto drink ma ne nom ye na wode 20 cd ma no omotrase wie ye no ewo no wotwe biri manwumere wo se won trabontenche na wokọ ye no efiri ho no na akwa ese nkomo no enkoso papa nam so ama brantie no tilapia wotoma no ni banku ene moto ba ko otoma no ene 20 cd a ode man se wonfa ka mfanfa nkofie no wagina so aboni dua se sa baba wa na se wonpe no na wonfa na daagye ema no na omontena se empra na ekuna waboni dua wafre ensu aboni dua na yebusa se sa edua wi no enyina so no ahodi wom yo medamase edatifo nyinasi kofa bi se die mo ni sumu die mo ni sumu ena gele ya na tun le mo ni ka na se bi tu afune yesi de mo ni se unku bi ani de kasi ni ena penso akoma koba bia akoma pe yo medamase wo medamase enyena nsem nyina ne ka se wut enne bi mo ya no ka se bi pa no ni ya sa de na busia fo na ko ye sa djuma wo bi fie ana wo ye ma obi ba na do de anya post wodi na pin de se ne abeto bi wi amane di ubeti an no pe wona so de ni ti asam cho ye man di ni ya sa asam che pa no man di ni ya e cho no ne na de se wo pie na o de na ko ni won so o ka tire o se pe wono
the plane captain said that you fell. And in the penny now feel the flap of my past, I have one year later. Enti nana we no ankasa no ababa wa no de wankaso open baby akọ na aka so mienko na ekokoba ne saa no edua we no wo boy no say abrante na sign the sika no asende wo mo ekoba ne saa ababa wa no dua no betu anya no ana say dua no betu anya abrante no o say abrante no mo di sika na sende abrante no boy no oba no papa atua ma abrante no Any so balance Musum. Say Obano, Berman, so one abunibia. 1-2-1 more the ending on. Enti omofra brantie no say ekwa bi so no wagini sika no wayi bibia free ni mu eno say ogina krupo twedi apon nanim say de wona adwim na komam nyina no wayi free ni mu ekoba ne sa edua no oboye no still anananom edaso kuramu ana Whatever, I don't know, no one is twedi apon kwame but a year don't abodi nyina wi ana one Fernando ne abaya no na akofɛ na nanom afei uchi skani video so ko mpita dia ma eja bibia ma nyame na nanam de no ko hu omo no waja ama no wan omo so de obo ya wo de ko nti se waji sika na ono a ababa wan de ne nso mu ifia mekete ne nso mu na branch ne de ono na namode eti sesi ya no ababa wan mo ma ne yam bia nhyehyɛ no eti ese no on pensuo bi nware pepa da bi mo wadi nkunim oni di nkopɛ ɔtena wɔnyɛ nkatepa ne nyame de ne nkwakyɛ na ne akokɔ nkwa ne mu nso mu abrante na di kare dia ne nso mu di abubi ana ne so bi eti ehwɛ sɛ abrante na nche obewu ayo no ane na abosom di ko wo fɛ na nam no nyamba sɛ ko yɛ adwuma wie na te wo sa ka tena ne sɛ wo fi ne ti wasoma obi ona na ɛte sɛ wasoma obi wɔ soro na oyi na fɛ atwede o wasoma na nanom afɛ de ati ante go fɛ akyire yenta na number 43 aye wade nti waye wade dia so omo baba bi sa de nti na afro mo so omo na wonso o pese aye sa adwuma no omo no bedi na kokoba ne sa abrantia so sika no beto on phone so no na wono so apɛ baabi akodane dua no a ɛno no sa na baba wani ni ho no edua ne bedane so omo ne bo ne dua okay enti sɛ ayirefie ama no so no odane dia ebedane okay nana nti wadawroma se die duabo no esi kokoko no eturu babia ya na amanfo so de yaw ne bodua yi o na mpango aboaka ya obon ya aboaka ya obon ya na yen Ghana for no nyamini se die Ghana ni agene ene na kuma nti no de aboso mo hye ye ni enye sa wo nka ati studio wa no obi abata na japa de obede nso na won to microphone prada Ghana phone di se we tuntum kokko o de ko police station akona brand kra wajuma be fai o de papa before for so eno so kra no booboi nti de be ne se na nam de be ka no pre ansa na wadawroma wadagye no nyamisha osa kwa ne so ansa na be ma de afutu ama amanfo no enkane na edua no yebo edisan yeti na nansa de omo bo san tie no a ne omo asa bodo other side no na no ekwan bi so no na eye enkane no se me na obi de kro no atome so a na masan meti ne magyan as to say onya akro no ebeka se ye mia no esanse mabodua na san meti no ntino mo no na adwene wi ne fan se ene ampa masan meti de ni me ho na die se me san meti senye me na mafa na oka se me na mafa no asan bo de amani pa kro de kro no ato ne so no eno no wadawroma eno no kire sen wadawroma bi ana na agere me akote fi ya me sei o de kro no to ne so me mo ya de kro no ato ne so bia me mo bi ada se me ti sa de nyam na mafa be bo mi bia se me na mafa abosu mi nkumi na de asan uti me de asan na nti se boto no bɛrɛ ko tie se una abia na mu kan woni mu mo hwɛ ha wa wo de to no so no bɛba wo so ana kyerɛ sɛ wa mo other side no kra na abosan wo ho no obeto a
the on the corner to so na besa akọ so ebe kono so na mo hwehwe na mo mpemtensia nti wo ta tunu so awafo no obema no kura da bi obo no bia na asa ni so obema no kura da na wadaroma amanfo obodua dodo afutu be na ade be ma wo mo ye ba bia na ye die tie se wakani ba bisa meti tu se nyin ko konza elie wo ni da zikuru wo bi obi enti tunia na ya mudu ya de no de bebudu ya de no de bebudu ya dia de se de Ghana to si pia no meni ni se dia na ajaibo because se bien ya no de bien kan of obi ti ko do sika se di sika mi ti obi be ti ma ko do be 5 billion no aba nana maji obi sika 10 billion me de be business intimate imagine if you so computer menya konfo bagemba na yes mano by biba na mapam no na akwaje 5 billion na minyi ni pana de increase no na obema me 1 billion no 1 billion na de ma mo ko mani pana se what you can do ene ko kwa me nyesa eduma no nti oji obi sika na utinti ne ho saa se wo kana to wo chekere no bi kura tinka se ni me fi ho yo nipa wo ko bi kuno crowd ni ni ye ile pro na ma do wale be ma kana oba ni mu tira ta obo bi eku o tuna ntwe ana wo di sika na wo di na anya obo bi ya nti se pete bia no de Italia yenya ko no nge fuji na nensa mo ne pese min kumenya no yenya na mama mu de o ma te wo kumpa o tini su ana o tini be na wa fere nti ba ono so be se de asede nke o be mo mu se wo ena dia bono ibe tuma fere se di busuma sumasi o mo nte se di pa o fere na ni ni aba ba fa ye di mano ibe afi ebe nya ono be ko ho se ko dane na ma ko dane na ma yete so anane o mo ye ba ku abusu ni na ye ba ku die o be fa ni be ku mo wo se wo na ni mi na afre no na oni na eku nti ne se ni mi o se dia body enye ebenya okura ho beto no yi se unya ba bi a holding ansa na wo tomato no wasi na da no na nye dia body bi na e mani pa furu ho be no bi efo ekete be no bi na atata be no bi afo be dia body ho be na ni pa ba ko fo be bi mu a wo mu ni pa 45 no ko mo ni ma ordinance yen sa wo ne ma na to ni kuntu ana na ire to me te so kun ko wa ma na obi na bi bi aba tan boni nti ena dia bono so nya se you be ko ni bi se wo ko kun se de na yona ya me so na wa nko na nko butu ko do no ta na dia bo se pe nti na se ni am pe yenya sisi no no ba ko mi no mi fita en kwa nko ka fita na kwa nko ka pe tuntum o ya sa do mani pa na nya bre ena you obi o ha here ni what say ni police station ka ni lawyer ka ni court ka ni ayi sika mati deni ni na no ko na trebus na na friends no wa se no kre wo mama obi ahu ana itim di ko bi so abra woni mo ni e bu no ye kuno oni obi anya ka to e kronfo ni kwa to ohu ye wo mo ya ni ye kuno wa modu ya ibi kuno nti bi abobe papa di se yen ye nanti fufu kwa so nya sa de ne nanti tuntun kwa so ne kokko kwa so de ya bo incha. Okay, na duru baabi a obi ho a wo se obi bebo dua no onye baifo a enyan do ye baifo ne bo dua enyan eno na emu kiremu ne sai ayi ni pati o didi se pa yi wo yo ti baifo bo dua na de na wunni se bo so mo de ewo ho ana isu ewo ho na o si obi baifo na bo dua enyan ani se o didi se ba yi wo wa de isu ho banyin po di ye wo fa woni ngu no to utu akoso na utu akoyi na wo rasa dun ban so dun fe dawo enu ni beji na abejedi o te po di sa di neti a ugu ye titu abi. Okay, konfo free ena nwumire wadaroma ye beda ase. Okay, nana ye da ase pi ye ne konfo free Ashtown ena etwetwen enkomo
na eno ache nana pram so hene so gina homa ne so ye ne nana pram so hene entwetwe enkomo nana pram so hene entwetwe enkomo panipa okay omna samo for sure e beda nana se na wa cheche no mamti we obia otie bia no wan se wo de no ma bi di wunua wan kwan obefa so obitimi trawo se wo duabo de duabo bia ni wo masa mame ka sa se mo nkyerɛw me se ade enya wo dia tinya na ka bibi se okoto e de ni bre so ba bi eni kwa se eso a obu na pre tumi wo wiase wo me sa de wo fosu me se menye me hu achinyi da ejide na na kyerɛkyerɛ mu yese ye nwa ba no oso wo mfa hire ngu na furu so because seven previous madika aka se kama na chiche godombe ekopedompe me metie na se mako obi fie no ama mi nsuano mo a wo invite me ofie no ama mi nsuano mo a na de wo pese me yema no se mantimi anya ana nkoso sa wo bom dua kume adua bi wo ho no ma sebe eyedua hunu e wo kwan bi so se no de wo mu ni se ofosuo na na me ate ase se ade a wo bo ho dua no unye ho amane nso do nsa som so do nsa som de na chese wo no wudi na mo fe wana wudi o mo fe etisa no ma we nyina no me maka wo de wo sumu nyankopon a sumu nyankopon because sa abosum ni nsuo no ye nyame na esom no no enye wo nipa na wo wasachra no nya wo na wo boye nya wo na wo de baaye wo betoyi e wa amane ni amamre ho amane ni amamre no enei wo bara na obi eyesofo no asori no kasetia uso batoi eti de pese ya kan nyina ne se ene adesua no aboa mo bi ehu ba bi ogina se na me ati asese ababa abrante no se bo ne ko oba ne ho eno ko se ne pe ampa no ma ena de ne ko gina baabi wodi ne ko gina baabi no ena wo se ko me na akoto adwane ma no maza se makopo kwa bra ho ne se bi mpedi o se me enko baabi ne se miduro wa serve madwane a na baabi kwa ye koma nyankwa obom dua kume ne se wabodua nso a ne edi sika ne ba na fe obegina wakase makuma mu fan eti magene de ko yenye ne sawa sante a dua no wo a that day na se o pese dani a wodane e wo that day na ade a cheso de a edu nananmo okay yane nana pram so hene nana jump to ya wotoso mienu entwetwe nkomo nana wadaroma memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadie so Oforisuo me Osei Aboagye panipa ne pom te sei Aboagye adaworoma me ho ye na onso e adumo no hene yire ho ye anyame adom ne ho ye pa wotemi nchen okay ya no amanadwo sa Asem Mpe Nipa bedwa ko nyina se ye chia no enso ya gimoso etie mo pa nana nchiri wa se ubi abeto ya apronso entiase na no odene ababa wabi ena brantie bi wotene baabi wo so openo no odene ipie wodene pie ye no eno akoto tilapia 1 plate ama no eno eye 50 cedi enti ababa wan kura wonye na adwene kura so obedidi wo se anadwo sa wo mpa aduane ompa didie ema no ya ne duru baabi anadwo sa omu ne di eno oto mo to ba ko kan ho nti ebo no nwotwe no se wono kura no wonche wa abonten nti oya se wo ko na uma no 5 cd and 9 a ye mono pa ena odeman se wonko etu deman se wonko no na nyina akoye 70 afei ofre no a na bibinti no oya se to bu ebedi nkomo tu ko na adwumam no no so anya foreign call ena ade abufu ko ye na ade chen ye wo ba ye wo se usika o baju sika o sika bay o se me kan ni di mayam wa frɛ nananom abo ababa wani dua se wodi ni sika enti okoji sika no nanantu watawroma se dua bo we ya abrante no bo ba no enyina so wo so yo Oforisuo de nka no meda ase na machia tiefo nyina na mi machia mi wura asante mewura se me manaju eburu ne nananom nyina abrempɔnfo ne amanhene me tiefo kakra meka ne se abrantie no edu abo no oboye no enyina so obi enim ne se de wusi chichire mu yidie sebe oba no so wote ne baabi na wo no wakote ne pe
anaasɛ wɔpɛ no pa a wɔpɛ no no enwie pɛyɛ ɛna yɛde ɛnwo nso na dɔn pɔmpɔ nti asante amanneɛ ne amammerɛ mu no wɔpɔ ɔbaa sɛnyɛ ofiti ya na ɔbɛnya no nti wodi kan kɔbɔ ɔbaa ho ka sɛ ɔbɛpene sɛ wɔmpene ɛno ɛni nyinaa wɔ ɔbaa no ho nti so ɔnya mpene ma wo na ɔkɔbɔ no ho ka na ase makɔtɔ duane ama no adi nti mebɔ no dua de a ɛyɛ duahunu na wabɔ no seesei mate sɛ nyame adaworo ma ɔbaa no kora papa de sika no akɔma no nye kwa so sɛdeɛ kɔnfoɔ bɛkyerɛkyerɛ mu sɛ wagye sika no deɛ wagye nti wagye sika no yɛ duahunu na wabɔ no nti sɛ aberanteɛ no ara na ɛsɛ ɔkɔ dane dua no sɛ wankɔ dane dua no ababaawa no deɛ wɔnni fɔ wɔ baabiaa nti ne nyina soɔ ne ara sɛ ɛyɛ duahunu na deɛ mepɛ mema tiefoɔ teɛ ne sɛ ewiase a nyame de yɛbaayɛ no nyankopɔn bɔɔ yɛbaayɛ no sɛ asɛm mpie mfiri w'anum a ɔbɔnsam wɔni tumi sɛ wobɛhunu wo tiri mu adwene tiri mu adwene no deɛ sɛ wonka nkyerɛ wo biaa bɔnsam ntimi nsom da na mmom the moment a wobɛbie w'ano aka sɛ mepɛ sɛ meyɛ wei anaa meyɛ se ama nnipa teɛ no ɛhɔ na bɔnsam so ɛnya ho kwan sɛ ɛyɛ papa sɛ ɛnyɛ papa nti duabɔ no a wabɔ no deɛ seesi yɛ ankasa wabɔ dua no deɛ ama deɛ akye soɔ no deɛ ewiase ahonhom so asom nti ɛhɔ na ɔmo bɛdi asɛm no wo wakɔgye wo sika wabɔ dua wasa agye wo sika nti duabɔ no deɛ ɔbaa no deɛ ɔnni fɔ baako koraa okay ɔma ne yɛmu nhyehyɛ no koraa bɛrima na ɔbɔ dua no no ɔno na wasɛm nti wɔntɔ nso wɔmpɛ na aduane bi ni na ɔnidi na bɔne bi anim na wɔnim amane a mmarima yɛhunu na na wo sɛ mmarima ɔmo ho aka mu no obɛtumi akan wɔnim a yɛ a wɔmu sa na ɔmra asamoa koraa nkyerɛ no na na wedi ɔde asi ɔmra asamoa nkyerɛ no mmarima dodoɔ a yɛ ho aka mu na na wa modifo anya ɔmra asamoa ɛdɛm anya asɛnketewa wɔnya no ɔmra asamoa ɔka nɔkorɛ yɛn nyinaa yɛte wɔnim amane a yɛhunu a wɔno kɔfa talapia sika a wɔne wɔkɔbɔ dua ane nyinaa si 70 aberanteɛ no wɔno wɔhwɛ no akɔ ayie na wɔahwɛ yi a ne nna nyame de maa no no wɔnni ɛne wafiri wiase me deɛ meyɛ gyidi ni paa na me saa aduabɔ wei ne nyina soɔ bɔne kum bɔnefoɔ ɛmaa nso deɛ nyame bɔ wɔ m maa yɛn ɛna nyɛ ofiti nyɛ so na wobɛnya ɔbaa de no akɔto kɛtɛ soɔ nti me deɛ nana mepa kyɛ metie o baabi a wokan no deɛ tim hɔ kakra ma sɛ nyɛ ofiti nyɛ na ɔbaa no wanya no nyɛ saa ai nana gye sɛ ɔyɛ dɛn sɛ yɛde ɛnwo na dɔn mpɔmpɔ bɔ wa yɛde nwo ɛne ayi na tale soɔ na agono ansa na pae ana adwo no koraa no adwo no koraa no gye sɛ ɔnya adagye de asaa wataa so de ngo dɔn no saa pɛpɛɛpɛ nti me nana no deɛ ka kyerɛ ne sɛ ɔnto no adwene mu koraa ntena ne baabi ɛyɛ duabɔ hunu ɛmfa soɔ bie ni so bɛrima naa na edua no a waba ma adeɛ akye soɔ no deɛ ɛsɛ sɛ ho amanneɛ ne amammerɛ bia ɔkɔyɛ ɛnyɛ saa deɛ ɔno ana abɔ ne dua ɔno ana ne so wasa agye sika no saa no wasa agye sika no koraa wasa asɛm no nana ɛkɔba ne sɛ wɔno a wɔdane dua no traa wɔn adwene kyerɛ sɛ dua no a wabɔ no ebia na adwene kyerɛ no ɔno a de no ɔno a ne tumi dane ne traa sɛ deɛ du baabi amanfoɔ bi yɛ no ɔno a ɛbɛdane enti me ɛhɔ ne deɛ wadaworo ma me ankasa no duabɔsɛm no yɛ a na ɛhyɛ dɛ nhia me deɛ megidie paa gyina so sɛ bɔne kum bɔnefo okay na ababaawa no wɔnyɛ bɔne nti ɛhɔ no deɛ yɛbɛgya ama nananom nti ɔno a nkɔ baabi ɔbɔ dua no deɛ gye sɛ ɔkɔɔ na ɔkɔ kana asɛm na sɛ nsuo na ɔde bɔɔ yɛ o sɛdeɛ na ɔde bɔɔ yɛ o ɔkɔka no asɛm wie a ɔmo na bɛkyerɛ na kwankyerɛ sɛ adeɛ a woyɛɛyɛ no ɛyɛ sɛ woyɛ sei ansa na ho atɔ okay na me a deɛ megidie paa deɛ ababaawa no wɔni mfomsoɔ biara okay na mekyerɛ sɛ wɔyɛ a wɔmusa nananom mpanimfoɔ no hu ebi yɛsi dan koraa kyɛ ɔbaa obi koraa asi filling station akyɛ ɔbaa ogyaa no obi si na deɛ yɛyɛ ehu ne ebi nie ɛno gye sɛ so ɔmo no asamoa ho
Almost I'm what they would need. What they say, you know, when you mean, okay. Nana jump to ya otosumino. Nana wadaroma. Member be otesa no wadaroma for futu ma Bembe dear. Yeah, one minute tia futu. Just as you were bemping for you to know for because you would be a see. A dry in a so quantity me 2 men for say. And my dear, one more holy across your mope. In due course, and I've been your bounce on. I just say, what wouldn't a car at the Federation? And Sana, or Betty was here, what he was here. And you could pour banana to Talapia. Ah! Why, yeah, the good way, good member for any more. 50. And you a member be uncle poor badges or Boca. Oboka na 3 year, or Pewa, on Pewa. As all now, baby, now, you know. Intimidate the message, if you have said the member may be uncle Yebi, never so be any. Okay, Nana Wadaruma, you better say, and no brown yamai. Mensume da wase ba ya cha o hene yire mami obi atonka no so for ka jo so for se wonya entokwa na one omra samu akokoko no obeja ya wonya nyina ate o monka wonya okay Nana jump to ya wotoso mienu pram so hene na yene no atwetwen komo no abrante no Nana so ogu memma ni mu ase papa enya asem keto yi Nana mamma nyina ate ase ase ye de abotre ena don pompo ye de abotre ena edon empompo yi nkuto na enkuto no pan pompo no wi a na wo de asawa na de ngo kakra na de tudwo no ni nyina ya abotre ememma no ankasa na ma nyame bɔ ma yen nantu ya nya wo ho abotre se de na ne kan so omra samo be kire yimu eti ababa wa no wadi nkunim open baby na ai open baby na omra samo for sure we no na panifo akan na aduro baje watrema omo tie no ensua na de na na ka no me wura ho kakra ko bebe no ma bi akokeka ba bi a ya modua no ye de enye nipa anoma bi wo anya wunya wo hwe odi fo ye wanim sa ye wanim sa o de ho ba na kwamna ya menye ye sa etu go ka so nyoma go ka ba bi o fabra bla motasa no wo ka sa se watwi wani fanza to ano etu nyoma ka ba bi ese minye dei da bi me ka sa ye na na bo mi din wa ye ho na we me ba to mada o fosho no ma kam no kwamna ya mensese sa etu nyoma ka ba bi na do paso ye bia wonye na se ai opa wa chichi de mo ja dodo a wa odi nsuo frem o de opa anumre kwa vojo man vazi achile pourquoi bena bla in fact ye da ye mpeni fasi ana plan so yene me akasa nya me adma next week me ko nti me ku fia kwakochia no na konfo afriye asta onni de so onni madam fo no mo wo yele pena no if that dey nem ne o onni madam fo no ye da etifo ina so asese omunya mleti na bra ye bu ntofa no se be be man we tabu pao we tabu pao o menye so e normal strong normal ya ye wo bi no kwana wo de nyoma gu nsania ni bia ba bia nyoma bia ka na chese abrante no woni ababa woni sa enya fidie so ne yetuefo kameka we gimi fo pa yetuefo enti mintimi nkasa ana de wuye nkwasa se obi bada ukunu no 70 cities bra I am fine say 78 some more to o di enfa 100 cities 100 cities o di bo bi ba edue ku no bra minya ba ka minti asema no we minya ka minti asema no sawo 80 cities oboduya akofa ye nananu mo ye respect wo mu akono di ni antoa so re chechira ma babawa 80 cities therapy bra ye ne mo ya na ya kan se duabo no sa baba wa ne kura no wa mfasi kedan komana da ka nya adwuma ni edi da kopene se oba pe ma me pe o pesam no tena yempie no koto adwani 100 cedi abano o so nti asie mo sa ba no se ka sabio tipo nkoso pa panyini eno no eno oba no
kwamna na kekwa bi so anadwo no gya ne ho ma kwa ne kra no akomu ene koyo fui so oba ni gya ne ho ma be mana koyo fui ana be mana kasa kra sabi ono kasa na motonko ni mu yi yes na be ma wonim dipa oni san kwasa sem no kwamna wo di experience o na bra wonim nyansa pa wo be hye oba me pew no bono ka 1 million wo ko pena we no hwe bra ansa na obenya obadra tompem no bo ka mo dan be 20 to 30 million kwamna ozo pre oh bro wo de bisra wo na bo udin timi ka wasem maka wasem enyam nwan bra davi yentua oh kwamna yentua bra aye fidie so Obosio amafo nyoma ka so akwa ne yale o yale o bla o yale menye so ye no masa ka etesis ko modua ekwa bi so kra no kwa yo fa so nam ye doctor nam ye ho anwan no entwe ana sabin brothers o nya botre kra ababa ye ne kasa no enya baba wa ko hwe ko bi o onye ko hwe ko mani bia bibia wo bi ana nye omu to ba wifo ni bi o eti na dawruma o don oba don ni ye na yingi kom na nchakura ye kura nchakura betoto kasa mama obra se wonyam no nyina aprane ya prane so ka magia tum oh yes ya prane oh to wase so de banzo agitum o de anu me kwasi edika no pameni ka no eti bla woni modwuma wa duabo no ge no onna no onwina home na dawroma onna onyina dwukran firi so bia wedie na nan ma dawroma ana abrantie no o fo so ndima no sen pa cha abrantie wu a e wasem me akaza ai o ekwa bi so no sedi dwumadie ne siti e ma no nyoya ye behwe se ye be ma abrantie na dani dabi mu nko ho abat aya ofo mamem kaka abrantie na asem ne ba no pa no me am a friend na woni mani ni ye yes me friend ka che say asem na beto manim nti ko omra na me fra baba woni so woni mo ye oso woni me kra na so mi nhye office o ka che say office de onye na dwen say nti say ye be ka kra wo de yenka na so opani wadaroma asem ba nye sika ni ti paneka ni mo wo hwe say sika we so na impo say ebetmanya oba na ntu hwe say sika we so na de akumo bi ba say wadaroma beka owakuma utie na owakuma owakuma pa na yeso san ton kente to no anka se ye kan wonim no sofo abrobe e wo no etibra me de manu se pa chawo owu a ye nyina be me owu a be me de pa me de owu a me sofo be me de kokokun obi eti nananom entu mirika enko abranten su kokoro nana nto miriko nana num akorodi ne ayi atoa o oda bodua no na mabodua mi mabodua kwamna wo modua mi mabodua mi sin nana num ko nom ko ye adwuma nana wasewa abo wo bi baba wa hwetu wo suma nana num mi smai mi suma ono na bodua wani na bodua na mi sire nana num se o mo dawroma o mo ko abranten tun ko tentem mana ho twe kranto no awa dabi mi modia ibato modia na so kwamra obi anya ne hwe bra na obi adai wone yaw bi cause Bible say what twese kan no wo sika no o ka kire Matthew Yesu Kristo ka kire Matthew obi be kum Yesu na ka Petro ekwakwaji Yesu na wo twese kan etwa na so Yesu ko fata de ho na nya ya oboso bi mi do yi no bi be kunu ma jiwa na wo wi na sakomo ni panam ho anyam ya na nsu Yesu ko fata de ho do twese kan no nananum kan nananum na dawro ma odi for me sententam wo de na o twekra de ba jiwo ma nya de obi ente to ko abrante no okay abrewatia ofoso bema ye na miranom komfo free ya owo Ashtown ene na jamponchia ya wono so etoso mienu nana pram so hene mirada se ebru ye chia wo hene ire nso mekura panyin no enti ye da wono mo ase se wo hene ire nso waya adomama na nati meka se anwumre nso ato nti no oba bia anka wode na ya kwa na ato ba bi won we de wajanam otimi akasa dia wa belo na so wa belo ka frasa
Isn't said why? And I said, man, your mother, but how can you call and never go on Kanda? Oh, that's a mother. Maybe I say, I'll buy it. Nana so munim. Na member so wo fi ha nyina nim. O mono nya wo nko a. Member wo fi ha nyina nim. Asem obi anim. Bi anim. Obi anim. Na odifo ye bo o mono di odifo ni jaje wo so nim. Abro ten off floor. Omono kasa mi di me. Da bro kan bi. Baby obodo afana na abuhu. Nipa bi abre o wi ase omugo so bre. Omna sama na kan mi no nyina na abre. Ofo so be ma. Ewi ase o we no ho. Ma na ye nenam ho no sebe nyankopon amoye amakwa. Ensu ato anadwu we se wo de akohwe. Ye pa che wansa na ye timie adane ye to de ama bi no. Enti ma de oba bi ani hwa ye se be ma toto ne ho ase e wona anim ana ase oba na nkasa etimi toto ne ho ase nti na se edubre bi na se me hu se ema bi no ma toto wonom ho ase a to the extent se bi a be ma de omo ye punching bag be ma tietia wonom so be ma yi omo ya kayaka de e wa abra wonom ana amom ho kwan amasa de na to wonom a e ya na e ye me ya no enti ema de ya ye nsonwuna ye nsohye ema ni ho a ema mo nantie mu mo didie mu mapomude hu nsem bibie mu na be kwa achacho so uja be ma bi 90% uja me ma nko a wodem na bia obeba no na de ai si wodem ho no ai said de yi your friend is saying earthquake esi wona ene ma ni adane abutu no etiama de e ya de ye ho won fa so papa na ye nso hye esa ye nso nwunu enti e wo se wo hu ye na mete ase no mu papa mi bisa no woni mama fo sika ba be di mi wa me krampo na bia nkomo kra mi no mu ani bi 70 cedis. Uni mama for yi bankule tilapia ne. Jollof na akwasere papa bi na yi. Your friend is saying full chicken ne akonfirm ayewie. Sa point and kill. Ah yeah. Yeah. Yeah, tilapia twem point and kill. E what they on na ta so dey. Yeah, the rubber you shiny bi. Ya totun ani banku ja. Ne de. Oh, why are there? I know a life for you. Pablo Samogusu below. Yani abre. In can be obla na diam na. Of also be ma me catch red beman say. Sa washana said the huoku. Na play my semni ni mua. Only doctor in free so no nya man so sweaty de. Because a baby and who have a quack of an aquayano. No, I am rigid barre. No, I saw no do a cheat. Now, all young fan could run a don pompo. And now, who can say? Share now omna some kind of story I said so for kind of story pa so what they chrewa I say why so for into about bontown na won net office pa na wo kana bla bo mu nsam amasa wan kasa kura abaka say so for say wa bla omna sam wa bla so no say mu nyina am abre what you say enti mema de masa wo wa ya ma prema sam mla wani so kakra eya ma ni bie mla wani so kakra fo so be ma na sa 70 cedis no enye oba ye na wo pese ka 70 cedis no oba mu ye ene afa be wura na te sepe ho na ko oba bi chese wa mamu amawo na o ka chom kakra bi no oso wa kakra bi no wo di usika yesa na nim sika amanfo ye he obi ka yi filling station obi si filling station ma obi wo ye ma ni wie ya wo de ni sim nti ukoku na na so okoye ne den na amanfo ka o mo bokra no fo so yankwa S5 yankwa your friend is a silent night yankwa obi kulampo one night kura ni score best spend obi hu abroad ni pie no ebi wa kulampo 100 million kura bi spend na wa ko for 70 cedis say oba no ida wo boni dua no for so me mama asem wana na no maka sente no me twa ne tia na no mo say abobonua e na ewuo papa wa ya de papa ba bi o ya eya me depa ya me fe ya chese me hu na mechia ne nsama ma na monno yo no ene se ya baba wa ne papa de sika kwama na wasa so mu no wa ya de enti ehwa no akwamete ne ho ababa wa no me chenya me ya adoma obakura pa menya daja ya rere nkwai kama pa e de amana ma na di na ne ho na koma ato ne yam na se wa firi na yam hwehwe ni mu be ma na wonya ni nyina ma no de aka no ne nananom asem sa wa fra ho anwani o so afra ho anyo so afra nso ben yo e wo no o masem nti ababa wa ne de for now
ya ka chance onye na homa onye dwuna Aboagye sem no na oni nananom nso bi ani anasa nananom abosum bi ani asem bi asa de nananom aka ne ntino abobonua na ewo de oye bone no oye de ma ono an kasa ne kra oye de kun ono an kasa ne kra ntino papa ne nya ama ne se nananom behu ne mobo na ebi a akosere bi ano ode dwato akosi nananom konfo ebi so no makosera nya sa de a ebi encha obe gone too soon. Okay odi for pokwa bra se nananom kan wo mo ho eti yebeka kire nua baba wa ne se nananom akasa omo nim de ewo hunhum konfo free ashtown Osei baba wa no sebe mpraduasa ompehire bi emmo wadi nkunim nemom abrantie no ene wanhwe yi a nananom ebetumi akuno so wanane edua no a enu nti no yekwa homa so ne ni komo kakra 0554931931 0554931931 0548931931 hello Oforisuo baba pani udin baby afrefre Asem Mpe Nipa kasa sama konka yetio Oforisuo papa no onye active kura adai ma upa ebi ana na wo onimo ya mobile phone so do ankam ene scam ma dia wayo ọba mi na ndị sisi ya eyi ọtị ya na meka anyị tụrụ na n'idi na mepe no ọntị asị ya ụsọ na nọpọ dị ya nọkọ ma nọkọ money wasere just odon no che hello Oforisuo ajitu yeti o Peter ayi be ma gu me me nyire ni ma tsa na o ka ko ati dia wi ku an ka wa ko ma ka ti nya no no be ma na ka jaro ya de ko di su busom ti ono no am so bia ni nya light man hello baby afrefre udi good evening ka so fi takwa yeti o ona je me jana mo pao enye je kwa because among for ko ko di me ko ko la se ko ko di price agro na so no we ni se ko fo nya ni on sha se so bona da kakra on sha se mo bona da ka hello my TV no kwafom volume no kwafom baby afrefre udin the ka se santre kwai yenti o the frame is Sister Sarah okay na me okobo be di wanya de kwa o ngofo kwa de koko fuche okay hello oya no made I just your kopena chira kwai nya sha mo nsha na jim mo nsha na jim no onya yi okay hello Oforisuo yeah I'm so good. I just saw papa. Hey, that my way to party. Almost a bema play you put papa my fire now, so much as an one hour would tell you. The doctor for was another call. Yan is not me. Oh, hello? Yeah, hello. Baby, I'm free, Udin. That's a good evening. What did they say? Yet you. Bama radio yeye kasa yekum de ankara yesi ya so asa yesi ofoboti ka se no man sa me de ta wa ya se se ma so ta na no into ni ta o ga ara ho ni ti na me ko de obi so ni so o ti bo na bo ni na de ko get that. Okay, hello baby afrefre udin me free Kenya se fema kwa shima ima yeti o bacho mimi ebe mana obodo ende wanya de pra wanya de okay hello udin baby afrefre ukabase kesina yeti o base kama leka bema wanya de pra we yasini pa ni hello Because of the Faustina Motakari. Faustina.
Hey, na say nanka maybe I think hey, because my husband is coming, may be concerned. I would yummy. And yes, and get Emma, a man that was so named you. Hey, hello, yeah. I just open it back. Now, I've had your own way. Nina could see 100 cities. Oh, dear, when you Nipa blue, just no. Oh, and I'll grow. Yes. Ose me yira me ne ti se si ya no. O me fa so mi nya no, bra me dre ye no nye easy. O you so that is bay. Obo. Me say that time I feel that yes be the fried rice abaso. Obo me be kumadi a. Na ma chechere na me ho fenso. Na ma chechere na me de ko. E kwa na eje ma to ni fi na me de akoma no. Oh. Me the command no gidia aya we jam kwan de we say na de bibia bi o ke o di bi dru kwa mo o de cha meba no asan no ko e ba mi timbe hede mo sa si eni ma ko ye ma me okay ahani adu ofre no enyina besie enti saduabo we nananom asi nyina so eni so e wo duabo we eso okay e fa last caller hello good evening majiso yeah, maybe Tomasa Jibril kasi mo Yetio. Share. Demo we pa wa we. Oko. Oya ya do bundiasi amamba bra sare yenye chance. Odo wansan ko no mbra no wa ye ni ye kra. On ko mbra kra no wa ye. For so no o jane kwa we da kwa saba. Okay. Eti sadie omanfo akira wo madwene na nanom aka na ababa wa no da wona efri se de wo ye bone oni wuo amanfo aboka o se wo bi dampam ba bi na ni da no se head wo mo chekere abranti pa 100 cities abradi nyankopon asemo enam emabaso na aboa tatia etwa suo enka enya dwumakoi atawroma Asem Mpe Nipa mo be danya bi etie 21st clinic sciatica expert na 21st clinic wo ba ye no omanfo dodo no aka dem omanfo dodo no a wontumi enkoto omanfo dodo no a empokura no koto no aka fom no waba abesa wo mo ayade eno ti Ghana fo nyina dwomo tum abom abaso dodo no a enso akoda wo mo ase ni nyina ne se sciatica yade no eso sisi na fa usire mo na kokom akosu na se ye papa entrim ayade usisi utri no wonsemu atwu jim no wachiri bramu wachiri kasa no nyina da sciatica no na sciatica ba ye na manfo se sciatica no nya binom a dabi sciatica ye nom sciatica no ene yade no wankasa na 21st clinic ene ehwehwemu ene onya bibidro no di tu sa sciatica yade na se enu ntino se ye kasa sciatica pa dia 21st clinic ene ma Ghana foni wiase afa na nyina hu se bibi ede sciatica eno ene 21st clinic na meka fonam dia ma ho edi sa sciatica we ebi wo so dia anu ya ye 21st clinic I see asa 21st clinic ene betumi aboa wo se yade biada a empokura edini asase so no fabra 21st clinic obetu ase na wode amount laboratory ne scanning fidia hodo pinu a and at 21st can the Befem. Na Esan Sakana for China Tumuntino, 15 branches, and now being woman can name her now the A2 Yadiasiem. Kumasi Ashaw overseas Alpha Radio Jemwa, or was a council quarters called Junction, and Abehu 21st clinic, and was Santimemwa. Now Accra so East Legon, one American house no, and a Ben and Tommy Green Hill Street, Eco Bank, and Echiwa, and Ubehu 21st clinic. Tama Committee 1, a new room, sorry no, in the DH anymore. Kaso ataka kuradi kofodua enkoko sunyani brenkum wanchita chima nkwanza go so debi so dwabo so 21st kene kosinye menie 0540 311 0540 yeah ko Joe Apo Electricals ena Ghana fo ni Kumasi fo nyina ebo na baso wasi Joe Apo dende Joe Apo ko ni nyina ne se what the signal cable abedwa so na sa signal cable no
ɛna latishifoɔ nyinaa agye atom latishifoɔ kuo bi a ɛwɔ asantemama nyinaa agye atom sɛ wokɔ wɔ yɛ obi fie na estimate no bɛdi hɔ de a ɛyɛ Joe Apple signal cable ɛno ɛna mpanifoɔ agye atom standard board agye atom na energy commission so agye atom ɛno tie fie wurafoɔ monya asotie na monya hweye momfa nkɔtotɔ wɔ yɛ bia wɔ yɛ yɛkamfo ɛde ama wo ɛyɛ signal cable ɛno to ɔmbɛyɛ estimate no ma wɔ fie wura sɛkyerɛ ka kyerɛ electrician ne sɛ ɛyɛ signal cable ɛna wopɛ ni yɛ koraa no a Joe Apple hɔ na kɔtotɔ na fama electrician no na hwɛ hu sɛ electrician no ankasa na wɔkɔyɛ w'adwuma no wɔno ankasa no okurabɔ ni krata ɛsɛfata so obetumi awɔ yɛ fie no a wɔde signal cable ɛbɛwɔ ya na ɛyɛ kɔpa nko a signal cable no ɛyɛ kɔpa na ne nyinaa ɛne sɛ wɔde signal cable wɔ yɛ fie no a electricity bill no bɛba no na ɛboɔ no ɛwɔ fam wotɔ no dodoom so a Joe Apple so wɔde wobɛkɔ na wɔde akɔ gyaw na wokɔ koraa no na wobɔ din a ɛni kasɛm ɛwɔ mu sɛ woka sɛ ɛyɛ Asem Mpe Nipa ɛna wote efiri yɛ so a ɛno so wɔte oboɔ no so ɛma no yɛ kama paa wɔsɛ menka nkyerɛ sɛ 2.5 mm no ɛno ɛne wɔ yɛ bi a wotumi ɛde twe air condition no ɛbɛbɔ nyunyunyunyunyunu no ɛyɛ signal cable abɛdum Kumase abɛdum Ashanti wɔno ɛne Joe Apple electricals wɔno ɛna sabre wɔmanfoɔ no a electricianfoɔ no a wɔn ne wɔn ani akɔ si wɔn wɔsɛ woyɛ electrician na abɛtotɔ nneɛma no a wɔbɛtew so na mposika no wɔkyɛw bi mpewe na ɔpɛdeɛ na Ghana wɔda ne ahwɛ ne yɛde ayɛ wɔ o na efiri sɛ wɔ yawe ɛba kurom ha no mfie nsia nie na tema ɛne nkran ɛna ne wɔ na Joe Apple na akɔduadua mu afifi mu asɛ Kumasefoɔ so no asantemam ha no so no signal cable ebetumi aboa yɛn yɛnkɔ ne yɛnkɔtɔ bi wɔsɛ wɔ underground cables wɔ transformers ahodoɔ nyina da wɔtɔ bi ne yɛkɔ ne akɔtɔ bi di a ne yɛfɔ yɛ ne nkyɛm ɛwɔ Japan house ɛno ɛne MTN no ɛne di ɛhwɛ ne mu RCC taxi rank de nyame ubenya bi atɔ yɛfrɛ Joe Apple ɛwɔ ahomatofo wei so 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and 0543 93 545 50 0543 93 4550 Joe Apple frau Nienkotobi na yefa ko ya efie edansese na esese ne nyina da etuo bedwa abe herbal clinic Dr. Sompa Dr. Sagro, the sickle cells doctor, a body kase pa wagye no ni nyina ne se sickle cells na wo tu ase no na sickle cells yade no se wo ma eye numu ateba firim enkane no ombeka nan efiso twumu tan obeto anananom enso do na abe herbal clinic obenya sickle cells aduro no ye omanfo dodo no a na esre omanfo dodo no a na dia anase rampempa ekoma abe herbal clinic ni nyina ne se sickle cells no wama wona oyare nyina agyina prim a wotumi eye omo adwuma na abe herbal clinic se menka cho se enam sayade biada wo kira wo ye adwuma enti di madadia wotu ase diabetes hepatitis wotu ase na fibroid no eda yam ni aka cho se kobobo ahobra ye fa se kan entwa oyam a da bi enyintum abe se obema wo bibidro no de atu fibroid na se eba beto yam ye de aduaba na de haban na sayade dia eye abe herbal clinic ni nupa na wobetumi ede atu yade ase en haban ni mami eni haban the sickle cells doctor na me kanfo na mede amount turn us up at a new site ho na abe herbal clinic odi ni djuma wo kira wo ye adwuma ote ho ye dai yade ada na so koda da nyina no wo kira wobetu ase na wo de amount 0243 345392 0243 345392 and now 0506 460208 0506 460208 de wo banu anya atrase de wo banu anya atrase na yenche ho no kra no ma me ma wakwa ba mo oba pampom ti say ba cho nyame adomboko udin de say ba cho Flemi Doris ameya Doris ufri hin na ba ye ba cho mi fri wanchi acha aju wakosem ne say awode wasem fri wanchi ton e dia bedan se yemwa o ba cho makosem nyina ne say me papa na awu agya asase me papa ni PTC for etwe manson oblibu ayenkwa na o ye ne lawyer enti me papa twe manson no otwe no mu say date e wo klaka ne so say emfie dudu o say o mu de papa asase beto ho
enti time no aso sɛ ɔmde papa asase ama no nti papa asase yɛ de ma no so papa so afiri mo nya ne baabi kɔ papa nya me ma baabi papa na enti eba asa ne ya ne ma ne dɔɔso nti yɛ nam asase ne so mo yɛ sɛn papa ma wo ya papa ne ma nwɔtwe ɛna wo yɛ papa ma wo ya ne yɛ 22 but say aka 19 o papa ware nwɔtwe ajo nti wo ya say aka 19 enti 19 no tu ya ne ma no yɛ ne yɛ nketewa enti bi papa so na asase ne dɔɔso enti baabi a oni PTC for twen manso na manso no mo twen na asase na ba beda hɔ a date ni wo so set time say so a omo de asase ya maye enti time na so a omo de asase na ma enti ye na asase ne so a ye so ya say pebi ado enti ye na asase ne so a na agya ekohunu sɛ silemfuo binom omo awura papa asase ne mo so ye den omo do na asase mo nim ni nyina no mpacha ye ni ma okay nti silemfuo ni bi awura ma omo do nti silemni na awura mu ye frɛ ne kɔbra na ekɔ ne nkyɛn wabɔ nkofie ne bi sansa bra kɔbra na wan de be papa asase ama wa a wawura mu wɔse me di asase ne da hɔ na matɔ sansa mi firi sire mu ba manfa asase ama ne yɛse asase ne da hɔ na wadɔ na ɔse wɔse ɛda hɔ na wadɔ ɛda hɔ na ɔde wawura mu na wadɔ ayo ne yɛse sa sansa ɔno aka so firi sire mu ba manfa asase ama ne yɛse asa osi firi sire mu ba na manfa asase ama de a ye papa asase de ye papa twen manso eyie ansa ne nse kana asase nti sɛ wo firi sire mu ba manfa asase ama de a wo so ntimi no ne kwa nti ne wadɔ no kobe ekabe du nti saa ekadu no ye bagye wo sika afi kyehye ye wo ho because abɔ nkofi ya wie ye ntimi ndi asase ne mfiri wo nsam nti saa nko ekabe edu no ye bagye wo sika bat ye bo no bro be 17 million 1 year nti 1 year and 17 million kan ya na ekosi 1007 1007 ya kan na ekosi 1000 no mo ayi mu 2000 ti 2000 is akoka 8000 mene ni nyina 1007 17 million and o ma wo say 17 million kan ma ni kosi 1000 just 10 million 10 million ti 10 million no ma ayi mu 2 million 2000 200 o ma ayi mu 200 nti 200 no de ma ayi no na yese saada na ye ko putupu nti ni ye je no ye kase won sheda no se on ye won sheda tam no so ono a wo de beblai nti tam so ya hwa on fa mada nti e wo man ye san ko ne nchen san de won pese odi scan be ma ya na no so me de beba so ye san hwe na office wo se atwa nkofie foforo a wo se aye kai 8000 won twa ye no wo se atwa nkofie foforo 800 no won twa ye no wo se atwa nkofie foforo a wo se aye afuo no foforo a wo dua bayere ne se nkofie ma efiri sam de ko bia bi obetimi atubi nti ye ne se black kwabla ye wo ye di ye nti ase ye sanses ka ba ku no ntwe wase abon kofie foforo nti eno tin kwada ne nua ba ko so ye frɛ no kwaku wono so sa kwaku no so awuram a wono so wakeka nwi aduro edi bo spray no take na wa asase ne so nti no sa aduro na edi ye spray na bi na edi kum take no se na be ya take ni bewu ma mo timi aye adwuma e wa asase ne so enti e wo mo an ye koye ye kogun se ne nua no so wakeka bi ne nua no so de ya wakeka no ono so ye ka kire an se bra ba bi akeka aduro e ba de papa asase no wawula yi wo se an sa mo papa asase a sa de aduro na me de akum nua no muntwi aka ni yesesa no osin ni yeseyate ye be ka kire nkrofo no mo ye adwuma na se tam no so na se wuduru a ye betwe ya usika ama nti e ma ono stop adwuma na wo ye no wanye na nka ese nkwa ku adwuma bi a start efiri march mu ko na wakeka no nti sa march no wanye adwuma no enti sikan ku ya na ya na no ko july mu fu pede no nti july mu de ne ye hwe no wasen start ye ko ye no wado sa ahaba ya sa na ye kan yes black kwaku adan no se am de mado yes da bi wado ne se do na ye de ye hu se wado ne ye de body ye koto body se ene kasu ye de sisi afuo num ti ye de sisi asase na bibia anim dona no wado ne ye de sisi mu ti ye de sisi mu no mi wo fia na bra kwaku na freme o freme a o se sister me se yes o se uniama na wa ba badua na asase ne so no me be se no me sino na ya ba pa blafu mo ba house me so wafra to waka sa na me se me so your ba pa me mlafu mo na me ba wa obesimi afra
na msi yo nti me ye ba asa na manko me ba de obeda ko nti e di 3 days na msuma me kunu na okọ na okokore na wa anko mi suro obehyew obehye me na msuma me kunu kore nti me kunu kore ye no na e no kware ahye no na ja ikoye case na police for 2 years afre no a police for 2 years afre no mo ba ya police for na be kare say ye mfa asem no nko court ye so ye ni court sika ye ni bi ye nsaka ye hia ya saase ye ka ya bɔ no bɔde sie no nso no ye tɔ bɔde sie 200 ni ye tɔ cash so 200 na baabi ye tɔ free tachiman ye tɔ bi so autonomy na de kɔ ye na ye kodua ye ni nyina ka na de kɔ ye nti ye so ye ka ye mbese ye ka be ye ka ti ye hu sɛ agya muso mu na mo boa oni biefuo ti ye de asɛm bedan mo na muso ma boa ye na mo di ama ya ama ye nti ye asɛm ti ya wa nyina enti de odi ka do ye na no watwa nkofie no ene de obaba aduro no achiri osan ka so oba ho be hyew no omugitum sa asase ne emodia omugitum sa asase ne ye de na ekwa bi so no nananom mo abo mama ne e pa cha kurom ho di kulo ye asem ye nyina ye kosia ye ne ye kan ye na ye ka kire di kulo ni se sa kwaku no akose ya asase wakose ya afuo eye modise ne kashu nti omo ma nipa be 20 ye kwafuo mu honom na na ni nipa me ye koye ye kwa ye bla panyin kura di adanso no so da bi kwaku hadie minu ya mpapa asase nti omo kan sa na ye sa adan no ni ye san ye kwafuo ma kwa kotu banche nti ye ni o ma chi yankofie nti san ye koduru fie na nana no kan se ono de ye se kwaku no mo maboka nkofie no mo atwa no nti ye kashu no o ma se no mo sere ye njai na afiwe so tu aduade ye wo so na wo de asase be maye na kuro modi kuro kansa nti na asem ye wo etie besi sabri no wo mu a nipa mienu om da so wa asase no so om da so wa asase ne so abra wo so wo free esremu bo man fa asase ama no ekwa bi so no se ko mo pne e na wo ma musika na kambe mo mado senka omo pne dia na mo yense se ne dia we di bia ma nipa bebile omo dodo but omo dia patapa ene ye den no pese omo dia ji asase ne free yense na se pete mo asase so na hokwa eto omo yo madwene se mo asase ne mo dia no omo mfi mo but ombedo hwane mo asem hwane ya asem eto so dia ne apese ye mamo ti se pese mo boa ye na mo ji asase maye na fe so ye duade a ye kodua ya mo se no eno so yesere mo aye ka e wo hon ya boka modisi no modisi e to ye me fanse modisi e be 10 million thousand ena yi ye fe ne sen kasu ni so aye to ye no so eno so me fanse bi abe 1000 sa na se me fanse 6000 wase ni nyina aha ni nyina wase no nti ni nyina on fa o mo de ya de ma ye ni asem bi aka ba kono so ye nsese ye se to be ma 800 ba kono ye nsese so be ma 800 say 800 one farm my na 1000 and 200 and aka 800 and you say 800 amoje and I was ado ye no wado no so and ye be di 2000 okay so omo ti ase ne mo ye hye dia mo no mu ni asem okay say ye ti na abra wo kan say oba fuo mu obehyew no wa ma police fo amane e ba cha mo police fo amane eno na mo call police station ho no no mo kan so omo de kokko to omo de ko ye me ba cho mo si ye ne yemfa nko court omo amwa mo I'm okay omo si ya nka se yemfa nko court ayasem okay Asem Mpe Nipa edwumadie eno no na ensam na ba sei ya ya na Asem Mpe Nipa ye di akire eno tie bofotene ekọ ho koye ensam twadwuma ni nyina nse ye hwehwe yensem mu ansa na ye tabiri ade ya beto ya apono so ansa na bema usu kantankra ka beba no yenko na yenko tie dwatonde ba ku mienu bi emfam Dank Herbal Complex na Dank semen kancho se sabre wo ba ye wadi mfinhia edu emiensa a o manfo dodo no a ebo na baso na dodo no a ebo na baso no ni nyina ne se wonu pa no wanya bia nom ama yade no ase atu sa na doctor enti boaten se menka enkyere wo Dank Herbal Complex ne kofa by eno no na asupiti ana clinic ewo pechi number 2 na sesi no Dank se menka enkyere sem enam san yade ankasa pa de wotenete
enam san yade wotenete kura eno ti wo de dank procare no hwe se bema usisi yo ya oba usisi yo ya wo de dank procare no ebetu sisi yade ase dank antima s no in 3D madedia wo di etu ase dank stroke eno enso eye romantism sasabro no etru babie nso atuto sei no ya na wo mo yade akututuo no wo mo da enna wo so rigina wo so eno so ya ze foforo wo dank stroke ena etu ase dank fight token no obi biada koko aye no na ne yam atin no dank fight token ena wodi etu ase dank vino no koko eno na wodi fight token no kanwa etu ase deku obi wo hwa nanum ato ntumi enidi na wo ba se ntumi enidi a wanhwe yi na wo form no aye basa na wo komu konka no eyi be ma pe bibi enom na pe bibi tidi wate enya pete sinkwani appetite yo dank se dank ba tonic ena wodi aba kotobi nom na etumi etibidi jenam na bema ejina supreme woba na okala enye kama heba tonica dank edi abano no kopabi nom na ma okala no so enye fefefefefe ifrise mema bano padia efe koto dank heba tonic na wo behye kama na wo jina so party number 2 na dank heba complex odini juma yenko osa no eduru ba bia bema okonsi ani untumi enwo ba ko dank ho stroke no wato form kra no a dank se bra wo mfidi akese wodo ba fam ansan wo hu adro potia e se wo de kan ti yenko dank heba complex na yekotu yade no ase ebeboa ye papa ni nupa no ano dene ano hye papa 0244 017556 0244 017556 and 0266 593330 0266 593330 tanka so ye wo kira wo be ye adwuma yenko na yenkotu yade no ase na bema usu kan tankanka de yekọ ho no ensemo ekosisi ye nyina da ebeto yetiefo anim panipa memo akwa ba yeja nana ye hwehwe mu ekosisi sai asem ne tiawa ne ekosi ya ne se maami wodi asem ne bedan ye no ne se yetu anamo na yekọ ho no na yehu se asem no a ma omo kana ye no kra na asem ye no kra yekọ ho no mo ne tiawa ne se hya ase no abrantie no omuye mienu ba ko ye penin ena ba ko ye ketua penin no mo gitu mu pa acho kra se de se de nhihye ni si koye no entwa yie nti wosre ene ade nana ketua no de no wo afum na omuye se asas no mo kodoye no ma hu abusunya no mo kodoye mo do mo tumi no mo pe no kodoye nti sa kwa no so na entwa yie na ye ko afum hono na ehun se na ketua no so ye den e wo hono mo nti ohun se yen sentwefo aya ba afum hono mo na kasa kra ho aye den ama no ene fikiu ana won se du ba bia sentwefo no ye hu ye enipa bia omompe atentene ni hu ahi ye bia me kam se ohene a 7 preduasa wodwa sentwefo bia na ye sebi ohene a edu ba bia 7 preduasa won ompe no kre because nipa ana politician na nipa titri bia waya de papa bia na opese se ade no a waye no opa honto hontoma e yensentwefo na woka twere ne ye kana ye bona baso na nitum ye de ye ne de abrante ne duru ho no ne ade ye kasa no afikiu ya kire se onfie kra na enso penina ye penina ntu ekopie mu se ensa ana se amamra eyese omu eye no mo de to adwuma no so no omu betu ama na twam dadaada later na ye friend man na kire se ono penina 7 preduasa ohun nyansa eka se wa yemfo so pa acho no afi de ekowie akiri no wona ketwa na ya adwene eno mu sisi wo mu na ketwa na de ekoka wose good morning kwa wonye so na kola afia okay na asem na wie na medase okay enti ya na ensem no yano ani wanchi yakọ afuomo akoye hwehwemu ena bema wusu kantankranka chief producer de ababa tudwa no omna samoa Oforisuo wo dem setiawa de wo mu nyina ne se maame mepacho abra be man ka se obehye no megidi ese be kan the question ko ba approach for amane ye besre Oforisuo
Ye obema bi otimi so na yiri mo boro no. E awoku no. Eko police station e sha wale se mo fan kofi. Amani pa bi tri mai omo de. E no mo ye sa na oma no. Ye be hye. E wo mmerem se eni kwa se ode emra hye wo nsem. Na o keka nsem bi. Sa na oma we koso ya sante mamu anase Ghana mamu a. Me tie hyehyia opa ma menko ka nsem bi a edi yo ne bebre oman. Anhwe aye mpon kra ne abefame akọ. But ye radie bi. Se obi timi bie na no ka che obi se mehyewa. Na che se obe report wa. Megidie se nsem ekokọt no. Dodo na afra police na de kọ. Na mom se wo ka che obi se ye de kokọt. Abra nipa na o ka asasa ne na mo de. Ebe ma nipa bi tima omo de. Amoma ye de ni kwa so omo ye o. Hwe kromo ano ya dan krofo bi o. Enu ti na ban eba san krofo ne ebo mo ka. Ene sa unit committee for ne assemblyman MP ni police for. Si anya ne sa ne so obi abetima kansen bi afa ne ho dia. Yenchiri ma na eba no, omo so ba beto aso. Ofo so de na si kwan. Se watima bo wura obi afuom. Na oba ono obeka ye. Se wo fi se onyi ntum dia. Sika na wutua ma am, wutua ye den. Sa 2 million bi na wutua ma am no, wutua ye den. Dete se maji atum se sebe madifo mafo obi ade afa de na kwada ne nkwanta bele de pesa me ka nsem bi se ya na nananom so ye dukura ono bo obi so bi o ma hene obo no so sa asem ne ba na wuntimi a fa kwada nana na ye mfre sa ankrofo because enye obi anu ofiti ba bi ba na sebe prejudice asase so no wo ba ya asase da ho e mai de omo kesi e kobo wura ho no wo bo nko fie no mbeka cho se ya asase omo ne makasikasem motua bi aveye den akodane eba ne saade ne yesre nananom because nananom ne won sase we ye kan se nyame apata ne moja kohwegu asase ne so a yese kwaya mane ne amamre ewo ade ne so start aba nananom madaroma odi kura wo ho kuro bia na odi kuro ho bia no wono so dan wo bi eti sasem ne ba na wuntimi a fa kobo wura so ne yefra krofo no hwe ahemfie wo na asebe ye nyanim se we ya ahemfie aye police station no e nsem bi ntrewu nsem we ya ye ka ne ntrewu ye ne se ke chechiri se ya ke ba hoyi ye chechiri se ya o so obeku no wo se obe sei enka ye ne no ye ne nchiri pa ba ye di ni panim ama enukura daddy pani ana papa yi wo se obehye maami mi wan so asase na ogina so no maami wo mo dia ama wo tue bi ya kesi kesa mo watua bi afesi dan na nipa bi patapa ya se mra ni be wie ebekwa wie yi a nipa ba ya hopefo asisifo ene na aduru yo se nyame ampata me se wo ne wo yire kura na ma obi betima ba yire de nakọ nyame ampata ofie wutim ofoso ya nhwe na mra bi anya adwuma me da bi ameka de wi asisi kọ no ese mra so mu ye den se mra mu anya den ne de wi asisi kọ mra mu ehojo a me se wonam ofie wutim kwabrani betima be yiwa si abonte no afafie no ebi na ebayi ya besra nananom eno ma bi se de e gaye ne kura ba ho a kasa bi ya beboa mo ene apolisifo me se ya besra mo se so obi treti obi a ye ne ati afidie su se ye ka sembi na se de yo ne beba mo hu sebe mo ba enye ne be che madwuma ba edu me bi a ye ne mo ye adwuma ba ko mo mi ehwe okoye nkronkron keto ni ma na se ye nkronkron na sebe ho mra na ye different from krom obi se wusi masase no musisua mehye ampa ni nwane ampa mo da so te ho asase wura ne mo mba wa obehye no ampa mo da so te ho eti ebe sa pressure for na sese san krofo ne yekochi wo mo ade na asase wura ba wo se osiefo so obehye no ampa so mo kwan so a kwambehye mo ampa yatete sa kromo a ema no ma we koso ampa ni ampa ema nipa bi akunkum nipa bi ema omene na mo yebesre wode nananom madaroma nzembi se ba kayamo asem wo wodi kuro wadaroma sasem na soma wa wura ho fakodan no ne ento bofo ne enko frɛ omumra ne enfrɛ mami oni omunwane omuni asem tina yedi asem tina nananom ho ne koba ne sia ne enso yebre we abai yebetu anamon nana babia nana dikuro baby oboso no so no bo na mo a ofosu madaroma o ma hene ho no yankobo nso bi ko nananom na wasase na yemfre wo mo ne emusa no mu ni asa no because asama asase anya odi ano wutwe mu sika enyeyi wo su de watua bi na fesi de na fe de wo de patapa ba mu
Ghana sese de ekɔ no patapa ohun ɔde nkyɛn obi a wankasa so free sɛ mu ba wanfa asase ama na aka sɛ sɛ bimprɛdu asase yɛfa ne kwa enke ekɔ adum nsase bi adeda hɔ ke nso ɛmfa yɛ blog enkosi so si dan ana prempe assembly wɔ na hɔ na tɛtɛtɛ wum tudua bi unkoyɛ yi unkotu butan bi enke obi nkosi dan hɔ masa pete masa se ɛna hɔ kwasa etofo so madaroma so mai dia bɛdan yɛ nea wɔn nso ti ne ɛwɔ ha ɛno na debi ayɛ ne yɛ kasa obi a wutie yɛn yɛne Asem Mpe Nipa yɛ wɔ ha no sɛbi yɛ ka asɛm a yɛne bere ɛne yɛ ka asɛm yɛmfa no ba bi ne agorɔ fa wɔsɛm bra yɛma wo nkɔ mu nsiefoɔ mu ne akɔhyɛ mu emu apolisifoɔ mu adaroma yɛne mu ɛna ɛbɛyɛ sɛ adwuma yɛne nana di kuro sɛ sɛbi asɛm no soma na anaasɛ di kuro nkasa ayɛ yɛbɛbu sɛ di kuro sɛ die nti ɛna ate asase so mogya hwie ngu ansa na ma yɛ biribi ɛno deɛ yɛntena obiam ɛma saa no ma ne sisi saa ofo so me da se okay pɔkɔ bena bla asɛm no bɛka nsɛ deɛ ɛbɛdi akyiri sɛ no mka no bɔkɔ no mamfiri asase so a the same court no ana wɔsɛ yɛde wo mu kɔ court no deɛ ɛnyɛ mfirim ɛkɔ hɔ na tumi ne mmara no nyinaa no ɛhɔ ne kɔ wie ɛna apolifoɔ no sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛkɔ akɔdim baka yɛ ɔmo so adwuma ɔmo yɛ asomdweefoɔ ɛwɔ sɛ ɔmo kɔm di akyiri di akyiri saa ne teɛ mo sɛ wankyi kuro bɛyɛ wanti kuro no asase no wɔ abotare ya wanti kuro no wanti kuro no am wanti kuro na yɛte but asase no wɔ wanti ekura ase abotare abotare esrim kwa so abotare hɔ na asase no wɔ ba police phone de ɔmo wɔ wanti okay CID ni ɔmo yi CID ni ma ne kɔhwɛ asase no ɔno ankasa ekotwa yɛ kura nyɛ so afei do ɔmo sɛ mo mfa kokot ɛwɔ sɛ ɔmo na kɛboa mo ɛwɔ sɛ kɔma statement de kokot kabra yinti anti sɛ ɔmo ama statement an kokot a yɛ ne yɛ bɛma statement de kokot because yɛ ma yɛsu nyame adom tumi no abanso ama yɛ kakra ha na nkasa no ɛyɛ second supreme court o yɛtumi twe MP ni ma no bɛtara ne yɛbusabusa ne nsɛm kene ma nko ya ana me bɔgye ɛno ano no ima nko yɛtumi afrɛ abai kura wo tu kwaya sɛmtro ne di akyi na me ka kyerɛ wo meso ntimi nko dabi na ne yɛwura kɔ ayi kingdom ayi Prince Charles yi nsɛtwrɛfo ko bi ɛna meka kingdom FM o dabi nka kingdom kwamra yɛkɔ ɔwo na mekyɛ no nsɛtwrɛfo ko bi ɔhɔ ne yɛkɔ hu yɛ nana sɛ na dawuro mo tutu ntuma gu so ne fɛ ɛne amammerɛ ɔwo ne mbɛfrɛ mekyerɛ no na nsɛtwrɛfo anko bia aka yɛbɛhu yɛ nana kie hu no kwamra yɛkɔ wanchi nti yɛsrɛ wanchifoɔ no mmerante no mo nyɛ very very careful no mfa asase no so asase no so mo mfiri so a ɔmo nkɔ ne maame no ntena se asase no sisi akoduru 28 million yɛsrɛ wo yɛsika 20 million mo nye na yɛ fɛ no mo bɔ mpepa to so because asase na nya wo dia ɔnso mpapa so abrɛ ɛne yɛde ama wo ti si yɛka na so mo nte ase a yɛde yankasa yɛde pen sheet ɛbɛkɔ court ni akɔkɔ nka article no ɛwɔ hɔ nom na hɔ so yɛhwɛ ne de tabono to asase no so a yɛhwɛ bɛrima obɛsisi hɔ so bɛtwa obi ebia wobɛdu afiri mu anadwo 1 o'clock na obɛti 11 o'clock ana 12 o'clock wobɛfa ni nti kuro bi wɔ kuro bi to so ti mo nyɛ minti aseɛ na me yɛsrem ni da bi nyina yɛsremfoɔ mo nkasa saa yɛ miafoɔ so yɛka yɛ ho bom sɛ emugya baako mo yɛ Ghanafo nti omu eni maame no kwota so no mo maame no tasia omuntu boko no fasase no ansa e pension be kokot okay abrotia of so be maame da se maame nchia bra Hubert Michael ya wono we UK wone ne maame anti ageme wa no nti ye da wo masese abribia no mo fa dwumadie ni agro mama jinsu ye chia no na of so be ma maame nhyɛ asɛm free aprosifo no so na yɛma wɔn no mo ne adwuma wɔn mo ɛyɛ de bɔ ɔman Ghana yɛ security anase bambɔ ho nsɛnsɛm so wonim sɛ ɔman amamra no de tumi nyinaa dan aprosifo ɛnyɛ sojafoɔ prosifo sɛ ɔman yi ɛnkwa ne agyapadeɛ ho bambɔ deɛ ɔma bɛmu ne da ebi di dwuma wɔnkyɛ prosifo nyina yɛnkyia wɔnom na commander ya wɔtua wɔn ma no nso yɛn salute no this evening na ofo so bɛma ye ka kyerɛ mo sɛ ye de gyawo a empanyin si ne ye de asoa ɛna efo na ye ka ho asɛm no so no ɛyɛ ɔman na gyapade kwan bi so na asase no ɛyɛ ɔman Ghana asase enti all share fo no kura no esan sɛ wɔde ahisɛm ɛna ɛhye nti no wɔnhwɛ ye
ɛna nka nyame amoa ebi kura na wampa no obehu ane sasa akwakotia asiasas fofrom na ahye obi kokokora ho ebetimi ahye no enti yenka nche omo se bi di dwuma so na so to da bi a ebinum dwumadie ya wo mu die no yesi adwuma sine ho enani akatua eya na enso ani sa wanum ya no mo do mo sa kofore ho sa no ma sa tete ada ni tituru ni CID fo ne binom ebi ye adwuma so na so ebinum dia no so omo ye no so bro so sempanyimfo ebeti wo mo ni no ma hwe mo dwumadie ni ye nye se bia de asem ne ma wo mo ano obi ho no ne personal interest wo m enti akọ so asem ne ho a de ono no be ye na ebeboa no no be hu se wagyae na wode akonkwa wonti de make cha process for ne se wo mo ne ho a enka ye ni ba bi te e bia enka ye ka se krampo no nka fo abeto ahye ye so na so no wo mo ho bambo so no nkwa na se bambo tumi ye achese kita wo no mo so di dwuma eboa ye no eno nti na ye te ase no ma ye wo ya somdwe no nti no ye sere wo mo so mo di dwuma no mo ntonko so wo mo de no so nso ani no so da roma wo mo nkenya wo mo ho no mo entimi anya adwuma ne ma ne nso ani na no mo so aka asem bia to wo se panyi entene fie emasefo emfo odi kro wo na ye de asase no eja wo se diso na hwe so wo hwe so ama obrempon bi wo hwe so de ama oman hini bi na ebi nso so ana champion bi nso na ebi a wo hwe so de ama no eti yesre no se na no odi kro wo wanchi menim ne din fa cha me mira yesre wo enka ye be hwe se obetimi ahwe no wasiesie asem wese nananom kan tetene mo anana mu bu o me mo kasa obi ani ho obetimi atwemo ano awofom enti na me hwe senka asem ne kodi nana wodi kro ho no ya wo wanchi no ko behwe no wasiesie but yesi achia mu ye esene kasa bebo nyina adenti no na daroma me ni baabi ekosi ya ebia ma no na anko ama asetena no entimi anto aso ama asem ne ka no entimi anko wie payent no yesre se wonhwe na wontu ne nansi asem no so na nka onsiesie emfa ema ye de me di twato eyekwaku no ne nua na wo makwa akwaje obi asase de aboso no sebie so sebie ku esremo omufri baaye no obi antimi nkasa esremo asase ni ho ofo so be masa wo pa asase ye kama asase ada so ya wo se wo padwumadie bia di wo so a Ghana ase no timi fa asase bia ntoto esremo ho wo mu wa asase yantam de da ho na me bisa se adenti no mu sai ni nyina ho a wanchi krom mu duru na de party ase no mu wanchi krom ho no mu gina ye na wo mu kwatena wa mu asa to mu num tuo so mu free esremo ba no esasa asase enye mo ba tena yetimi etamedi tukwan na ase yetimi de nantinti no wo mu so ma afa bia ma obi de e na wo de patapa awun aba beji a wonum ye dai wonum do ne sanya sa na ye ade ewia so wo ne ye se patapa pieto ya de mla na wuro wo yire won sempia panyin se ya ye bum eti won mu hwe no munya de sena efata na won mu njai se wo mo de patapansem bi ye den eyi wo mu ho ano na men kama ne nkwa akire asam na ba se ye to na mo aba ho se ye kan yire bi na sa wanti a empanyin si ye kan yire ba benyansafo we no foso ye bu ne be ye nka na sama de a be be di a kire empanyin no eya ye nyina nkwanti a be nkire nkwadanti no wonum eye benyansafo a wonum nti afutuo no mo hu ba bi a wo so mo do mo nsem fa me da ase okay emrantie na do asase so no ewo wosi kro ne yeden abotara ye no omunya patapa asem no patapa no emfa hwema omunya patapa asem no eni takashisem no wan kasa watu anum tuo se wofiri wo krom siremba wan fa asase ama ewo bi ena wie bi asase omu papa ena ne dia ena wadane e kire dia ma wo mu efiri se krobia sante kotoko se sentifu ni ho apagafo wo madiom papa de asasi wo munimu ano wagye atum watua sika ibi adenti na utua de aka nanka ho so person odoso a eno na nya pata apasem mintua medoso mintua medua yakofu ye bo de abaso a yen asase ne ye de ano eduru babia ya na eduru babia wo se ye nwanum semfo no bi ha adwene na yampa o we ye takachisem no mo ye o eno ti adawuro ma wanchi aposifo ye besre se wo bi kura se so siafo mu a ye behyew ade be modin na mobofa ho ye sre mo ye sre busa ye nyina ye Ghana fo ye yenti ena mo aposifo mo ye adwuma se mo babo ye ho ban na mabo agapade ho ban na bibi nti agapade ekosei na wo bi si so obafo mu a ye behyew a enkan mom kura mo asade ne sei wanchi aposifo me de ma honim no
commandant ya woda wantia no menya sure so mo na so te asem we posi pani pa no menya sure so mo na so te saka na so te ya menya sure ka bedu sam pempenso yi etie ben na nananom eya afa ho si enim se asasi eya baba wo maamefo yi omo papa de a etie no mo ya afa ho se obi baba si akwantimfi na wo do ne wali mo asetre na nananom mo koye de abetum animu a tie na esem ye etimo wuro maamefo ka wa afo mabati ana ye twafufu afuro matiko abewuro mo anum ana etie bese nananom ma wo wanchi ye besa ba hobiem ne de abetum anim asem mo kan kra se omo nyoma dwen so omo pam mafiri so na mom yanya krata anto so ne ehu se asase ne ye de na mo do so wo mo pam mo tam so omo afiri so wa jepani atua bi na de aka no patapa na wo de do ana ma me mo kama komantum ye mate ya Asem Mpe Nipa na mo de mo asem aba no ye ka yiri bi no mante a ye bedu wanchi ye so be ka yira ba kire wo mo ne ya ne aposifo no kwa kusi nkonwa me de mahunim sa na me ka no ye ni ho mo na mo abeka ene yakoye hwehwe mu aba na mom menya so se posipani no wote asem we se posipani te dia afedi yeso ye beba esemtwofo beba ye kwa kobusa se pani wada wroma asem we anamontuo bai aden one for asem na kokot ekum kura asem abam ekum asem abam obafuom ho a mehyew eyekum asem enti aden na posifo mo yes ade no ye besere ye nyina ye Ghana fo aposifo ni bi ba adwuma sa na de signal na madam pare won kran ya na wo ye commander na anyo adwuma yi a wo se yi ufiri ho na do betu ya adwuma wakwa wanchi akoye adwuma efiri se wono na ya hwe yi a entokwa no emfiti nkran yo ekwa se bola suja wanchi na ntiase anya adwuma mente me ho ase na hyeta Ghana fa na nyina ye ntiase sa eti commander wo wanchi no so ntumi nya adwuma wo wura dam pare yi ji adwuma firi ne nsam nyen konko yanim na nya sa wo de basabasa yo ebesi wanchi mokoma komanto ye baba wanchi wo motima se mokama komanto yem Asem Mpe Nipa dwumadie no to mu nwa no anwafo ne mema wo omo doso ma ye tre ma tre aha tese mu nyina ne mema wo mo de se mema chichim mema be se mema no ha enfanse mema no be 3 and a 4 so wonche no problem okay ma me mo kama komanto me mo ate bibia be kama ye beba ho me fa so bo mo obia ya posifo no na ma we nyina ba e wo se komo frem na nte no mo sinkonwa na show de tete me show de nya kasapa ade di nipa kumba no katacho ba matiase ade a won pe no se wo de wasema ba na wote mekun wo mu a asem bi e be kana na bia kro no be ye firi ho ni ahwe mekun asem no na se fu no kura no se bedu bebi na be yo mo dia kura na omo life risk because fu mu kum no yesu obi wa fu na se wu ku na e easy se wo fi o because fu mu no obi ani ho to nipa ni freche ba bi mesho no wanya nje wa ekwan bebre ho etia no de se ntempa ye omo hwe no mu di sa adwuma no mo frɛ wo mo nsuo kura yintimu nja ne kwaku maami fo mu gusu gun kram na ntem yinu no tete ye konoma proactive ye kona ye konoma proactive e anom de ye kono mizo ene 5G meza no bi ya ponto abadi tuo ni nyina no ye hia mizo ene 5G meza sade be de serve ya hoho na nyoma konkai open dodo ato e de agu pub ene restaurant ni mu dia na waba Sompa TV Sompa FM ene penefo mesin konwa mizo ene 5G meza ene proactive ubenya bi 0246 270221 0246270221 3A Herbal Center or the 3A Cocoa Capsules Cocoa Master or the Abedja so baby a tonro etuno nyina da cocoa drop papa ebetumi etu cocoa na se 3A Herbal Center ni nupa 3A Cocoa Capsules Cocoa Master eno na make for na me the amount kolinaka ba dani eba misi eba ni happy dank ubenya bi ato na dia tu cocoa ase 0546 107 107 0546 107 107 0551 931 931 0551 931 931 yakwa wanchi asem no na yentie yafrefo na me wo masase na me baso a ufiri ukromba won fa asase ama waka wo se me baso a wo behye me 0551 931 931 0548 931 931 hello
Hello. Udi baby afrefre. Medinde. Ofrefre. Medinde amo makasa free wanchi. Okasa free wanchi. Basa. Yetio. Yo, nyame njagamo. Ene juma mobo. Wanchi ana gana na ma mo. Ye asabba ma seriously. One say report so. Le kaise wanchi. Might be who be a man a corporate say almost say object attempt. Oh, we the K when she cobra beam when she is some of Cano. Say yes, I see who come wasem. Hello. Hello. Hello, Oforisuo be ma ju. Ma Osei Mpe Nipa baby afrefre with din. I ready Kuruma so Kema community 20. Okay. Mr. Gravity. Now, Oforisuo did carry mentia a fair napoka. Son of Hoya dear. No, yeah. A fair napoka. Hey, Napoka, Hoya. A junior made the say. Now, dear Kodani Jane, you know. I a fair napoka. Oh, Oforisuo Bema. Oh, I don't know I did my real crowd with you. Oh, a fair napoka, but you never do the phone, no. Yet you, Yanko Wanchi. Okay, Oforisuo Masa, if you ask me, I want to do put me free, be a mother, and Okano Oforisuo Gay, and what to say. When you are Miss Remo, the Pavadic Academy Juma. So, now what say, semi Pavadic, no chia, no matter. That's a very demand maybe at the Sunapia. A bit richer 10 minutes in the 2 years. Only the planning can. Now the Pata pass them be a massa. As I say, I'm so. Master, I'm for myself. So, hello. Hello, Oforisuo Bema. Yeah. Oforisuo Majuso. Oforisuo ni ana chuma senior do on afre me ke team kasa Africa so a. Yeti oketi. Oforisuo man fan kwa asempo su na me ntia me nua ene so su ya agric officer o me tia no pa. Okay. O tatie mu pa. Ye dana se. Oforisuo owu asem de emfa ni agro. Ni kwaso a. Oforisuo eni die mesrem. Mumam na nye ntie na mo. Na owu asem no obeti afom kum na ehu pa Oforisuo. Eni die Oforisuo mo. Sabi o mo sabeti me ka sa na so wie. Nyame sia mo na adwuma pa mo bo ka ti ni ka so a. Okay. Hello. Ovo. Yeah. Majo so kwajo space. Yo nchidia mamicha atamza go penye zo judgmenta atamza go so penye mtiao. Ovo Ghana atantia aye freedom nti obia ba na wodwini. Obia ba na oye de ope. We uti ogwe etiye etiye mo ati we sem ana ontre etiye fa gimisa won fanye ka tuma agba agada house ekuwa ugo wo ye wiasi minu ana ontre etiye enye obia zaza we bema wonta ko tinu ko jo bitasi ya fa agbara na te agada nkuna ntan anta gina that's it semni na akasa no wasi ande na ontre ukurum se ni ko esa patapa mentiase hello. Hello. Last call yet you. Hello. Oforisuo. Yay. Majuso. Aha, abante na wa mo che no wona wa taban. Uyo bi je na di ye. Na ase 9 wate ba ko afiri mu. Oh, mi ni bi film. Oforisuo. Yeah. Na ataba na ko. Ende semo no, wa ne de wa ko plata ase. What you want to be dear, ma? Uka waka. Waka, so over again. I want you to know over here at all. I didn't know one time to say, and one can say, it's all in touch. I think over. As in go the phone, over the punish. And no, yes, and so then I'm going to know what I'm going to do. Okay. Yafa kwanya we so enchia sofu kiban Apostle Continuation Church Jamase ho na Apostle kiban ye na djuma mama nso enye enchia ibe na ye enchia bodia jema o nurse ni ewo mamponten one mama ya omfa dwumadie we eni agro kra na menchia mama Yaw Aboagye Oforisuo Aboagye mempon ya wonaye ayo
Abroti ayen to aso. We are yo, the best nurse no. Ebusuafo edamo ase so wa asem bia na so wo ha bia ma na bia bomode na friend numbers no na yentimi enje so empe wa asem na no pemesi brand fama 0546 88 32 87 0546 88 3287 and 0243 58 another 5878 0243 58 5878 and now 0452 0955 93 0552 0955 93 and no any my for happy birthday wait for so Bema host of Asem Mpe Nipa Dwumadie was Sompa TV Sompa 93.1 FM ese enko enfama entafue Anastasia Dia ene Angela Dia senior and junior no entafo mo ho ofe papa ene umadi atwam ene no fo so Bema se o we hye wonum tinyankopon enhira ena wosre ede ama wonum wa ho ofe no emfa eniema efe na esombo na ehon wonfaso na ebetimi ama enkwa aba abrabo ene ne yo nyina mu no emfa emra mo so osenyankopon enkoso 22 anamo ensi bia ekron omo michidom onyamo chem ene mo nkatabo onyamo sedue esi sobonte ho ewrade emama hahan empo de biara dante no happy belated birthday to you we eye Anastasia and Angela Dia we eye junior and senior from Ofoso Bemana madam for Bremons so my bosom friend Ebenezer Ado one so ewo enkran one so a belated birthday way a special one from me mentimi and wish you ye kafra facheme yakopon kosoa enshaw na onyo ho bambofo ontutu anamo ensi o mane kane ne kosoa enhye ewo na se baby abekobia no nyamegya eni wanim na obotaye no wani so ade hunu bia wo bia my bosom friend yakopon emfa ennomo na omfa mfra domo enko adom happy belated birthday from me or Hineyere to you Ebenezer Ado of Accra. Yes. Okay. Aha ana yati Asem Mpe Nipa Dwumadie no ebesi kansa piane kapian okuafo okọ adwuma se be produce awopon se ade ansa kora no a esu beto ama adwuma no ye dia ba na wiye na wachifo no ka makoma nto omuyem eyeden ya ye beba wurom ewo wanchi na asemi akopene pomasi bre Dwumadie otu omuna nsamo anka odifo pokobra David wobaye wo Hineyere maame yeboa akua esuama brunya woya abrewati awotene kan wo Dwumadie we so bema wusu kanta chief executive producer Emma Dwumadie de ochichi fidie no emfruma ede emame nana Yaw Mensa Abrampa Waterfrija aduana ba enono ekoba jase sempremu so eka producers ne o MC ho odi dwuma enya asem keto akra banso ni de hye kwaku yeboa so eka producers ne kofro bofo mpa bema so keto am yipebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni ntifosuo metie adwam nam dia Asem Mpe Nipa eko bohye asase so menema badwafo yakra mo yeko long time. Wayo